get to be a isusu say ye war musician bi se kan ho wo mche say ya sanka ho nyina meka say the Sunyani District Court B wase mantie miensa se wonkotwe adamampro ati no asamle bio boni a waye enmu nchemu nyina da ye de besomo madehye kakra ni afro bi na kan ho awia ye gebra kenkan nyina tatuma ati ababo wormo mu yakwabrane eden eye wo mu akiri jan ye so wo mabetri ni ehuru bedwabo na chese de edi ba nyina no no so asene GS na ka dia tum se perfect series enwoma no de ye kama enkoda no a wo wona srewan kosi keji ye na se GS no ena ye de wormo nwoma wo aba montre eboa wo musoso so wo mu a ntia kro no se nya wishes kontombre no bia wo kan profo tim se yes perfect ave abakosem ehun suahunu na ye de duade mu na wo konkan tuza kro no wo bonsem ba montre fa abakosem ho asasem ne si ye kro no na kro no wo ka ho ebi won mo wo besi kwan kosi basic 6 RME so one more wo besi one kosi checha free computing non so KG1 kosi be 6 KTV non so basic one kosi 6 math science ni nyinata perfect dia no eda eye kama pa eda sino one kosi KG2 so numeracy language and literacy over creative as phonics computing coloring and writing one more wo just one kosi friend so English language or social studies science RME computing career technology eda wonum ayo ode aba ejade hye mo da wurma schools headmaster for proprietor for school run number 2 no a mo hye no so pa moko exams abro mo formal perfect samson na terminal exams de no metem de no wo gina piti brane so obebo ma enkenkan na desuan ho sebotumi akonkan kumase fo ekọ putu ojai ben station no enkran so adanso man first of all one wo memu afana ba bia tonton homa ubodro mu as perfect de no am obina de call one no man is 0243 299 and 0540 755 465. Kwadu rekun roye enterprise na de rekun heba Mr. Bedwa so ye bonma no kura se ne aduro no abusua ye nya asem keto kura ntia ne ye kanfo de ma awia yi se wusisi ne mututu o mu hwehwe opebi no nom wo bi ni bedina ye mankwam no ho ye dene bekun atia ya ne wahodo a abesua ni padua ne so wo ba wo bu nsa na hu amane ayo kura se ne aduro ne beboa wo kwakwo tete o sawe de ne ewo mogya ne pebi no no e besi ase nyina ede amaun pressure tete wana se wo de no enemu yade setika bia bedwa wo so amasabi wo to asentini etwetwu se ya wo je ho anya wo de pebi no nombreti ewa bi wankasa bedi adanse be ma wa ye mre enfa nya kasa fanse mi yi ho ano pokrasini ne do ne bebubogu bo why na wankasa wo beti asise kinkren wo bedi agrama ya mama apiafo eno ya to apeten promise heba oye pa ho na wo sabeka bi sak pharmacy anase po sak heba ewo emrom Apidank womrom miti eba womrom sak pharmacy patase blockhouse wona Otec 1029Fm haba bisaja ko di council dodo bi a wo pen won sabeka time FM oboase techime free FM ejo so ye wo government hospital nanim hona Fedmens heba dani heba top amazing heba watafo eye so building ni mu a fe boremu omemu ba bia ye to nupa no biso kurase ne nedro ni bi na won so je efa ko to nya de wase wai ahomani ne eye 02447007 na vitamin no wodwa so eba ye enfie duonu ne etire ne wasom ye ne a ene kwade ye na hodo ya so make drink we cafe ne kala ne preservative bia nim eye natural o de ye ankasa de ye kokoo ye banana ne ye strawberry bia ya ese yi ankasa ne ne no so de jai calcium wom omega 3 na ne nyina da asemu ma e wo vitamin ma wie ye kanfo de ma wo senya dan ya bepe bibi de afọ aminimu na bibi na de befa aminimu so de hwe ne ho se eye vitamin eno na ye aduane a ye nom de aboya num anekrewa so for one na so asen awia yi achepra ye de nkenkan na wrode ebrewo ensemo ayeto fo mo nyira nso ne yesemo fo panu of atwibo sakon labo na na pia bonachi dom sanso na asonfo nkaye papilo kwame ageni boaten eduba ka ho bi ankre sam eka ho sanso na akusua Sunday saka bodwese amanya mesem ne esta nom ne wo mo eka ho de wo nyina ne pipia maka no etumi gye so age brum wo bonten so na yenso aye akoye asonfo bi no baba ko be ma ba ko asona ba ohene kwabra boaten bene eno ba afia aboajewa afi sebno enchemuni Asem Beba Dabi asem na nya ba nye ne ebo apakoyo na emu asem no ankasa na de ne ho ba edne ho ba sei ya ne ye betwe ne dwonwonwo nyanya saa na tumi aboa me efuru ni etuamu ye bo penhwam na yakọ sabro fokio
one more ebro and san drunkards association one shall say what in our tribute the atoho ya a crown for so ya or bro one monsano say ye transin kakra jade ye benum sano sabre no one shall say and if one song ye na watch no what a atoho a deep power the behu one say one more tonton sano one more ya or first say and sano ye near cronia quacotanum one more come hobum beverages consumers and bar owners association of Ghana drunkard association don't know now what they two hodon was just say what they kakai sabi bruce bejan one more sabre owo ati one kwakwa ati one krona ya nam so ma woda twedua na ho one more de one kro titupa ne akandifobia one more memu yebeka ya prin ena wiemu an yete se abofom te ene atwogru apia nkoma benwotwe ya no ka ho bi no nyina to anse do afa dwumtofo bie ye ofachase wo nyina kankan bi asofo nom ne sese mpanifo na nche bia na akona dunnom ne ade wo nyina to anse do na panipa wono na association high president oda wa no musisunya ena wodi tu dwadodo no afrese trabu edwo chese wodi nanu ato November bosom eda ye ewo mu etoso du kopim ni dunson die wonom ka se twam kwota biu wonom ka se gosh shit yes adin sanu o san ni nyina wonom ka se wonom konkoto na wonom ne grass be ya kakra na wonom kire se wonom members de som be 16.7 million ena wonom esom na sabre so nyase edi jam nko an emum yesa de ato ho se be ya wonom members ya and some penifo free mu wom de omho adwendwen bro ya no sanwa benya kwan akwa dokotafo akachi say doctor screen my body for me check myself say eye adwuma say the sen fata no a erunti e na wom de hihia abro e de egu afamu a sabra mekan de wom hye say nefuanso wo de to ho say be ya wom mronsa na mkwa akwa pum dina abrekọ wasanso de jam penifo a wom agya ho ekro yenti drive Someti for Bekara and Tibia na yeti say adrenchen ketiato Ghana ye ministers be national kwa na anche bia so na yati so da kebu da number so almost na yeti sanse mina na ye ora na yin na beja to say Ghana ha say ore wa ntako ya na edititi ye ore ntinisa munti members na no nsa omo amu yo followers omo amu ye that number pass omo amu yo ministers na omo no fans Munina ka ya members no 16.7 million members e wo Ghana na yetimi nya hwa ha ekuo no penyi potimi nya hwa ha se omu koso panta no ate chomo re na omu ntan so enje wonu ma po mo ho ntene sa munti na yina wotu ba ko se yede ba kai wonu awo film na ya dina sa ko nya iso ama members ni akwa check wonu ma po mo de afi so yesa ja de ama members wona ono mo nsan se onu pasa kunya so akọ so ma wudo amuwo ewe Kristo ni o se we nkramo ni o se we sumbusumu o ba to bebi awosom na oni o sofo akabom na mabọ mpa ya ma o man Ghana na mudi Ghana adi ahye yakupọ nsem ta da ya afi ko na wi atorenche ni wu basa bia anye de enti anase emba Ghana for akwa apeso yesa de adisegye ke yeso e de ma ban te abembo mbodi ase ye resume on the 17th of November embo mbodi ase obema ye reflectors ne helmet sa abaya ye nyu mo mu na nta na dukọ so kwa no nta na o mehihye na se obu cross kwa na drama for no atimi ahye o mo so sa abaya enkofa ko isha bia na obi enkotuka na moto nkobo me member bia o kwa ni because Brunia Ebay and they are among so I better money. Eljofon Sabrukio, 1 month some what you no. Glasses and bottles church, GBC. And what dear Essin drums and carry that is a decorated to us and car by Momo Hemet. Nanka, Omo securities in Sonka, or Brano Dom Coffee. It depends at any car drive bunya, what I could run on, Edward John Simon. Yeah, kwa a year when she now make us say the Bruno Region Police Command. A post for me, Mamma, 1 market can 1 who 1 match will rebia. When you Finciano at Dunum, what 58-year-old driver. Now, the dear better drive a Kudom 7. Now, post for at Semua.
krachi anase wo wura yi wakwa akotwe gya edi ato a wafo bi fie mu mekɔ wiase wahye fie no ahya wafo ne nyinaa aka ho na wo ba mane sɛ biaya a wodi sɛ bisa anyamra sam no ɛbɛn new doma na posifo kyerɛ mu a October bosom ne de to so aduonu ɛwa afi mu a ana saa to renkyɛm esi awafo esu a ɛyɛ owura kodom 7 okotwe gya edeto wɔn mu no obi nim sabi esokura ba ne tirim a wodi sabi o saa nyamna sam a ɛte saa no na wɔpani a wɔkasa edema Bono Regional Police Command ɛyɛ Chief Inspector Thomas Akila wɔde atodwa ɛkyɛ sɛ sabre de wɔmaduadua mu makwa akwache kodom 7 ɛwɔ wanchi abra sɛ bie wodi saa nyamna sam na wɔkyɛ sɛ abra wɔn nsa so ni mu wɔn toto nano no wɔpani agye ato sɛ ampa wɔno na sɛ bie wodi saa nyamna sam na sabre de wɔn hwɛ ni mu sɛ nyame ya dum a wɔn toto nano a nom de no akwa gyina asɛmdi bia court na emra no atoto nano na sɛ bubɔ ne de a ɛne ne bedi pa sansɛm wɛ nyina da wɔne ama ne bɔni papiro ana boy ya sei ana wɔkyerem Yensa ka branche baako bi a yɛfrɛ no 7 kodom wadi 58 years ɔyɛ driver na yenya information bi pa ne ho ɛyɛ video bi na yensa ɛka nkɔmɔ bi a na ɔdi ne baabi nti ɛno na ma yɛgyina so a yɛkɔfa no fii baabi ɔwɔ a yɛde na kɔgyina emra no sɛde emra no ne no ɛni baabi na ɔyɛ adwuma yɛkɔfa no ɛyɛ wanchi video na yɛnyaeɛ no yɛbɔbɔ ho no na akwakɔyɛ sɛ ne nsa ɛwɔ mu kakra nti ɛno na ma yɛkɔfa no a yɛbɛtoto na no yɛgyina kɔgyina emra ano sɛ kɔɔto no ɛni kwanya ɛtie video ni bi a nke bi a saa na wɔn nso nke bi a wɔadwene ɛbɛyɛ wo yɛtoto na no yɛyɛ office deɛ o deny but video ni mu deɛ na o confirm sɛ sanity ɛne yɛkɔkɔ tie yɛ wɔpani a wɔkasa de ma Bono Regional Police Command Chief Inspector Thomas Akila Ɛsɔfo yɛnto nsɛm no so apoe mantem ana yɛde nsɛm no to so de afiri Kwawu West Mensin mu ɛne Kwawu West Municipal Assembly wɔbra panipa wɔyɛ abankra kye wɔn potam hɔ MC Honorable Tamimu Alidu nani abresa krodom a sabre ɛne wafa ɛyɛ afidie mumruntum ya demolition exercise presso a yɛde dwiri adan yɛde dwiri kioso ɛde free kwankyɛne bia bia ɔpɛ so wɔde edwiri ɛde efrɛ ɛne na no pɛya ɛna wɔkyɛ wɔfrɛ do ɔbani no ahomakye sɛ bra betwi kaa no ne nkɔ betwi yɛfidie no ne nkɔ ntɛntɛm so koraa na wɔn kɔ nyinaa no sɛ nkɔkɔ agogoro shigato hɔ baabi a ayi tinkafoɔ no da no ya bɛkorɔ no na obi a yato no pa ahwi wɔno anso ato no pa ahwi ya wakɔ akɔtena hɔ sɛ hwa na metena ne kɛtɛ sɛ hɔ ne chances hɔ ne support da hɔ ne seminar da hɔ kyɛ sɛ hɔ no wɔ da wio na abɛkɔ nso wakese wɔyɛ sɛ ntontom ba ne maame wo no amana aduane ani ɛno nam hɔ saa entibɔni bia ba yɛ wɔn so wɔ hɔ na apɛsɛ yɛkɔku obi ma akoro obetumi ɛde mirika no akɔ akɔku no na wɔn kyɛ sɛ yɛkrum abranteɛ baako a kaburo nya bayi enka ni posua ne sɛ obɛgye simpie ni apa na wagina stage ye agye kasamu mic no atwonwom yɛ sɛ rap ewurade wo rap na kwa woni potamu ɛbye nkɔkɔ hɔ na obia ni agye Faragaza wu ni esusu sɛ hɔnom na no wɔnam a yɛ wɔ ne se ka twuku ɛma fada ɛto ase do na fada wu no akyire no ebisonfo nkɔkɔ Holy Family Hospital ɛne yɛse mabru bi wɔn kɔte atwa hɔ sɛ hwɛ no mbo afu pa senka yenyi perifo bi mfamra sɛ wɔn se kan yo kyɛ sɛ wɔn so bufu pa ɛma enhusɛm no kɔyɛ bebree ɛwɔ hɔ na no na MC so wɔn tiaseɛ sɛ akɔba no saa sɛ ne saa geto no da biara da de akyi ade ɛkɔso no anasɛ emre kɔ ne mu no sɛ wudie ɛne ne ɔman nsɛm fata ne guso ɛkɔso nti we de akonya ɛna aba wɔde akɔdwiri hɔ nyinaa ɛde agu na wɔbra wotu saa na mo no mehwɛ a we NDC baako MPP baako no panipa wɔyɛ MP wɔ hɔ Kwawu West ɛyɛ ona bu Joseph Mpon wɔno nso ba abɔnten so na ɔde betutwa wɔ se demolition ya MC baako yi mfa so ban ɛna wɔ so we betumi asolve problem no ana edububu hɔ no na nkɔkɔ ne portam ha wudi atwa so ana sɛ ayi sɛ obi kɔhye sɛ obi kɔyɛ mu yɔsɛm no ɛbɛkɔ na wie ya ana ɛnsɛm ne bebree na yɛ de krante no fa no nti ɛtimafo a wɔn portam hɔ ne yebisa wɔn sanye bia mpamcho wu ne asie mu ni ho sɛ we see nene nansa ya obi de se kan wo obi won kokɔ
Pashiga ne Fadagaza and Topano baby at the Akuduni MC and the commander division region police 4 fire service 4 custom 4 security business working in a Pomando and yes at the mission and as I didn't see it. And I didn't see it. You got the car, and I'm back. And yet, you said, baby, I'm from Fonty, I dance phobia, woman, I didn't show mom the my and 2 by Facebook who say Fadagaza, yeah. Welcome to ni ewo eye nkoko eden portable no kabro nya be omden beji wo mania na so fofi antota no dwapa mo ede se gatufu yi yesusu se bi no mo awo no se kan akɔwi ni akɔwi ye kwa sunyane district court B na ehona ababeto odwase meka se de court na se emrante amiensa se wonkɔ na wonkɔda eye aposifo kokum no nsa emna biem nyame yadoma eye November boso yemu ya ne de toso edu na aposifo ekyemu se ahensem momentum hwase bi ema ne muso ewo sampa eno ewo German North mensini kro oponim ewo bono mantemu ne no ana aposifo tuso se sa emrante amiensa ya sabrei wasese wonkɔtwa aposifo kokumi womo eka ho na sabie wodi sa nyamrasam no ewo empatam ho edin yensa kan ye emrante amiensa de odi kan Al Hassan Isa dodo na abonmane crack wono anyamfisia no aduonu enum 25 years Louis Kwame Entry your friend no UK wanyamfisia no aduonu enan 24 ana Yusuf Ahmed ono your friend +2 ono so eka ho ana oba mane se sabre de nipa dodo na bebe na aka ho a wo mo de wo matopia ede afa ejan na krata aposifo de bo abontia eye wo pani on de kasa edma post adwuma no e wo bromantamu Chief Inspector Thomas Akila wode etudwa HSS sabre de wogu so a wo ye hwehwemu a etikwato no ahye se emrantie miense ye de wondin atudwa no wonkwankwada adabanprachi na kwadu a kwato ne de bo wo mo ne se wo mo nyina ka bomu no makwa akodi bone wo ma sese niema no mo sade wo mo nsa akeka wo manfo na ebio wo ma sa bokro no ede aguso eti ehia hwehwemu pa enu ti anenei wo pani a wo tena asem no so edi ye owura Eric Denin Esquire wode etudwa se ehia hwehwemu nti no wa sese won kwonkwotra posifo kokumu bio na me aduma November busu ye omuya ne da toso edu wasame piem na asenie no entwa so yenko ne ntwa ne tew na fian so na Asem Beba Dabi dwumadi ntwa so bu akwa south mansim ne yekro ewa puemantemu akwadu babusua ena sabre de nkofo bi ayo mu wagadre ene kana sichi enam so ma 2 billion old cities one more che de free of 200,000 cash na yesrese April busum ne de toso dum kron ena sabusuan wonom ewo ene frɛ won baba ko friend said the body the bodu na the bodu yi na wa manfo frɛ no say oh you good simranti bi ne frɛ no na nipa no frɛ no susu say e frɛ no na yaw free takwa na o say you good wo ho ti good I won no so fine ye kura ye pe good bi ato edros me maye mu de mu adawroma je say ne mo senim kakra na the bodu yi wo send no 1000 cedis say we there fafa ka free takwa bra ya kwadum na ntam so kura ye hwe na yen keka yi trimum na ye togo ne bi mfamfiri mu ho na bifafo wo bra wo mo eba ye nkofo mienu na wo mo ba ye se guest house ba ko wo dumase sanse akwadum ekura ho no kokko ya nti ombe krum kakra eti na Yamas guest house ho na wo ekuro ye sika odema wo mo nti ombe duru be anopa no na kokko ni kambre mu no ti ade a chen ye na Derek wo kuro ye wo ne okro ne ni mpanimfo bi ne ka no ho na wo mo ekokuhia wo mo ti wo mo kokohia ye no wo bra wo mdi nkomo no aprakopa no mu se emranti akentra wo mo a wo mo ahyehyɛ mo a mfa so na ise sojafo pepepe tu okuta wo mo musika no wa prakopa
no muji sika free direct na busuafo nsem tilo ya wote ekro na akoya bro sempa na nyame na acha de ma ya de ma dem se yatumi akire mrantie yi a wɔn de esikai edi edwane ye kyekiri binom ne ade a binom ya kyi wɔn kra wɔn kran nom ne ade ya sisi ya ye kase de wɔn anya tiri atumi edi edidim ne mom aka bi nso mguso a wɔn ahwɛ mo bi nso be kɔ man se de aposifo kyekyi mu no wɔde atudwa no abusia ensam no asi samfo penny of a John entry bosiako na awie de obetan fide na ti piapia bibia tomu eye jata ebado de ko Facebook ama ba bibia wo bia wonya ye ehwe ye eye kwadwomo enuanu no ye mienu na ensam no ye de besom ye midin enoba afia aboaje wa mene asonaba ohene kwabra boatin sabe ye sore ama akura ya Krobea wodin kaidi nyina de ababa so mutumu tamchuku aba mu freeze 102.9 apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you testy positive. I am no. Says he a coup malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? India, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not plus smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadawan in Fiadu Yenunka, our pharmacist in her bar shop. FDA, I did in Kratoyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Otec 1029Fm. Yeah, oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai, Abua Wamo say what making kind kama, or cabrofo. Wow, Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series at 2 months, dear. Jai, no, dear, D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined store, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover, into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crowded to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and no crowd, what tip one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama baby, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox, Hepa plus mixer. To 2 malaria and Asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie, Hepa plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni peduan mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua ko mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Eh, she, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye also we ye Hepa plus wife na abua no Hepa plus mixer ma je dure di pa Pavi Plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer mapobudra mapa FDA edweden Kratoyatu. Me dofopa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up 102.9 FM no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de nse de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup
ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I de hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 na hwan kra na ofre me sabria oh hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalenduan. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533 kukuo mu asɛm eye ade a ehia na efa obia ho kai sɛ kukuo mu asɛm eye baakofo asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Otec 102.9 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mubuhura ayeni na sienkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohwe so edidigi Otec nyame ma wonwuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahode ne wo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so gusua eye waduma na papa we die ne chense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mo nyina ho ban e bibia ye tia ehwo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni tumfo no mo tumfo abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya negrese wo mu gu eni mase nyesa na o motie o mu ka se adwuma na o mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen na eyi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai Asem Beba Dabi bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say pese mi hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ehwa ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo oh mu jeja mo na be flow o ja o bit me ka short once o ga a short enti wo kwa na wo de he na me call dem me want debate me price no meet me enti wo price no na utimi ko say e be 40 cedis and say be 50 cedis be 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua
sisi na asane bo soro say the asha wode bo kosoro omo nso atutum sisi omo atutum first and they say first ukita 26 krana utiminya bia na 30 cities ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities bi a this bi a onya local one bi dey local o say o ma bi wo like ono no men kan say ono ni level sin shele ni suru bia ana ono no hu se bia ono bia o share o ye fine bia the form no gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi ya wa sha wo local wo ho ena de hin na enye local no de enye local ne hu o ma hu ni form na wa tu se we uni ska unti wa ka son timi nko unti mi take wa tu se yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kura na o timi ka se onya ni type yes omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo timi se form we de car escafo la ni bi ni de me ma wadi intimate ame nko na o kɔ hɔ a ɛyɛ a enka wunya omo nye local ne bi anka ope o mi na me kɔ na de be bo mi ase me kɔ a sele mi hu be to mi nko na me pe mi no oba be da mi hu be to mi enu kɔ na ade na mani je o ni oba da ade na wunya free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen do so enso ka ho ndi so ni oba da dia na me ase mo ato mi na sa da wie na me sa tra se jimisen na ma de makwa na enso ya chance me sa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this minister aja na me shira me da obo de ase ona boy asida tosumi no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumi ansa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira se wa misa nyame a na nyame anya nkira se oba we na ye wodia na se uhwe ni tu ani ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire wo se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe ayere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon akire no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yensia da ase Asem Beba Dabi Otec 1029Fm Asem Beba Dabi Krobea
na amanfo ka enti mo ncheke ewo ho mfa ma me amankwaba Steve ene o se akra ya Krobea Asante ene nso eda afro awiei akra Krobea ya sa hia bio na ene nso ye ba besom mate ye ho adwuma se be ya ebeba na atom okay awiei adofo ye hia na ye hia yi ensem ni bi wo honom a ya na edika ensem no bi wo honom a sebe wote a ya na abote ensem ni bi wo honom a onipa dasani de na so tia ase na koma no enten to ne yam ensem no bi nso wo ho a wote a ema wo kra ni je se wote a eboa siesie wo kra wo de hwe ayese wo koda na wate asem a eye abufusem ahwe ya bebre pa ansan watumi ada nanso hwese wo koda na wate asem a eye dokodoko asem a eye asem de otohwani umre o yes sa ne wiasete sa na abrabo aye boyi nso te ebi tiye ebi ntiye ebi nso ntiye kura sa na abrabo de te nanso de esese onipa da sani bia hye ne nso eni so obia wo ne hawo meti hai I have my own me wo me hawo wonso ti hwei wonso wo hawo eni obi nso te ho no ono nso wo ne de nanso obi de chei bi enti obi wo ho a wo se me hunu di atu nipa da sani metie asomasi asemi mato me kora me de afa nyinam unti bi da na what bi da obi tumi to ono ne haw fanyinam kire se wote obi de no wahunu se se be de ne de eye ketekete bi eye te se ya da abo no ketekete enkohwe yaw awia mechi yaw wahu se ne ade ne te nene enkomodie bi ekoso between abobo ya droba ene pragia droba na eye me very funny senka wokura wutimu bia enka wo besere nanso de esere de ebufuo de ya komate no eya stay back tinachire na sua eniyoma bi efrim ohwe abobo ya na di animu na traffic ya abobo ya droba no ache ewo kwan ni mu nya asam ketwa okon nketenkete ene ya pragia driver ne di nachi obete pi sao kire se obi e penentem akoyi miemu kakra ana wonkwa nchen kakra se be ya woni e ba no betumi anya akwanya muntie o na me dimrantie yi achi na pi no eko mi ankasa kra na ye mahomete se akoyi die na wo kire yi untumi nko pake ohawo ba mu a siesie tie se wunnim de obi na ede na mo a ya memfiti preko penka sentie nipa no okay na ye ko enti kwa beda ho kakra no na pragia no ona atumi adi nka yi afa ho wo yi fa ho no sebe okansem a eni a mentumi nka didi atem de animu de na how ya wache traffic se ya wo nko mie nko bie afa muntie anu yi a abobo ya driver de ma no o se mesunkusua muntie o ono de atenie ma no busa na sem de na how didi atem na wontumi nko emia mabi anu yi abobo ya driver de ma no ene se mesunkusua muntie afei eduru me so na me yi hye ne ho na me nso bi sa ne ho no ena me hunu se enkosua wom enkosua mfita ene normal nkosua ibi ni nyina bi wom ena me sa krache ne ho enti me ba nyina no asemu a pragia driver no di nkan di atembu saaye anu yi a abobo ya driver ede ma pragia driver no na renge ewo mitrim na to makoma so se na awie meka akere wo se wo sunkosua se osunkosua no se wo pre ne ho a die ne besie enkosua ne bebopo ekwan ne nso nye potholes wo so enti wo tomu a otomu brewo
opie brɛw ɔkɔ ɔkɔbɔkɔ onim ne botaye kyerɛ sɛ wamfa saa kwan ne so ankɔ na bi a wɔnkɔnkɔduru ne nkosua ndodo abobɔ a account ne kɔtia no enti ɛne ɛte saa de a ɔbɛto ne boase ɔbɛkɔ nkakra sɛ bɛyɛ obɛtumi de kosua wura adeɛ bɛma no nanso pressure wɔne a na wɔkyire pragia wom cars ahodoɔ taxifoɔ privatefoɔ akɛsefoɔ wɔnom nyinaa di n'akyi hwɛ pressure no ɔmo suagu abobo yaa ne so piipɔn ɛna na ɛkɔ so wama saa nneɛma no anka ne sɛ ɔmpere ne ho so obɛtu mirika kyerɛ sɛ obi di n'akyi ma ne pressure nti onipa da sɛ ni a wotie mie yi asɛm a mekan me wogidie wɔ me mu paa sɛ wate deɛ meka akosi ase wosunkosia wate wosunkosia sɛ wosunkosua a ɛyɛ ntie wachi sɛ wosunkosua a pressure nipa de bɛma wɔ no ɛdɔɔso kosua yɛ nkwa enti kura wo kosua mu yie fa wo kosua no nkakra tutom pie ne nkakra da sɛ bo a wobɛduru deɛ wokɔ ya kosua ne honka nanka wo de waso kɔ wachi na wo kotie di amanfo binom ka wabra wo sunkosua yi ɛnya bobɔ na wo nkosua yi bɛbobɔ saa na mpɛsɛ bɛkyerɛ wo wani munyam ekuta wo no onua dasani ɛsoso ɔmama nso ho ehi sɛ wo bie wasum ɛma wɔne ɛwakyire yɛse fo a ubedi nkuguo nkosua no bɛbobɔ wafo nyina ɛware deɛ na wote hɔ a woyɛ wonyini yɛ na ware wo pere ho no ɛne hwɛ awadefo awade tantan bi a wakotom wankae wo nti a hu sɛ wo sunkosua wobɛkura nkosua ne mu yie ɛne hwɛ wo brɛ hwɛ wafo nyina na ɛkɔ agya wi na na Krobea nya ona ne sii so wɔsɔre yɛ nyi Otec FM so no ɔteɛ hwɛ din a wagyeɛ nya oni nipa so bɛsi na sii so hwɛ fi a wasie kai a watɔ wo deɛ wai krache memma saa pressure ne mfaw wo sunkosua wo ma saa pressure ne fa wa na do ho akɔdwon saka wafo edura na adwo a wonna hwɛ omobro wo do ho akɔdwon akromfo na anu wanim ne ɛbɔ ba akutuo ne eku no hwɛ omobro wo do ho akɔwura tebea bi mu a wo san wo kwenko nanso senka wo kai wo ho ehunu wo ho sɛ wo sunkosua nka abɛkɔ nkakra adwuma wonko aba mu dia waya uhuru ɛna deɛ no wakɔpepre ne ho mapawe ho pɔne ho ɛnɛ wogi obi ka ya no wasɛ no wogi obi nioma wontumi ntwitwa ntumi mpam style ne yɛ gye wodo hwɛ ka gu soɔ sɛnka wo kai wo nchi hunu sɛ wo sunkosua enka wo nkotumirika wo onye me pesa me ka kyerɛ wo sɛ awo a ɛma kora wei obetumi nyem abosome nso abosome nwɔtwe yɛse premature no wawo obetumi nyom abosome nkono pepepa a wɔdoma nkoma de ma no no wawo obenso tumi nyem ebi a ne brɛ pa ho afe no wawo minim obi a yɛwo ne mfie mienu nanso ɔnom nyinaa ba asase yi so fantobo ase nante na wo sunkosua entie wachi mie waso se wo bie wasum dodo a ensem a wo betie de dɔɔso o awadefo awade kankan awade tantan na otiasie oboa wo nyawa ye pene da mo kɔhwɛ edura nadwo a wonkonam ɔno nko aneda ɔto ne na ye ntobi so sumuya so ne kɔtɔ enti wunsu gyae wo de na ye nyina ye meye pɛ wugyae ene wada ne sebe mesre me ka twɔ ba ayoa we bedidim bi no wajasi hokɔ na we ya bedidim bi no wajasi hokɔ ene wugyae wawade ukuru pama no adi akire gya no unso umfa wani hu bi o ene obetena afie hwɛ mema dodo a wasesa wo wo bai hwɛ dodo a wahwew wo wo bai nanso senka wo kai wo ho sɛ wo sunkusua ene wo si waso wo wachi ma abai pragia de taxi de private car de cars yakese de a nkanye ne wonne onipa da sani fa nkosua nante kai hunu se nkosua na ekura wo no eye very precious se wa hweye na wo bie waso ma pressure ifra bonten ba wo be ko speed a ensese wokɔ e de abobɔ nkosua no ena wie de empesem ka kire wa ani ma ne nkotrim
enya wo ho adwuma na famu aba na beboa wo awie Krobea masemu enie eja kwa me ana me sonkosua enti hweye na ambo good na moni adwuma moni kasa enche yatiefo nyina mo bie mu amuteti nya yechi obibia na yenhwe se de kosua sitie kosua enya dia etofo ma wotimi fa dabi efiri mu se boy a eno ano no ntimi nya ho hwi biem elenti wo ho a na ya sha na Krobea wu nyina o de be na obewo obeware o ware wi a pressure be se haba na da be na obewo wo wi a same pressure be se haba na da be na odo ba be ko school wo hunu wo te wase no ya di we ba wo hu se wo sukosua nti ya se da be na obeware na odi ahopra ko ware same people na la ga say na da be na obewo obesa akonyem wo sa wo wi a na o mo asa be ka kire wo se da be na oba na be ko school I say wo na o mo na be ti oba school fees amount ye manipulate you sadete nti ka hu se usunkosua wo ta mo so a obekọ mesunkosua tinana abrabo na me bo no me fa me hu tutu obi many asumesi na we school say dey call brochi many asumesi na we school wadaka mu many asumesi na ko school wa bi na adwuma na oni asumesi na ko school ba ko na oda prison na wakai no obi nso dem oni obi na we school won dey okọ na nimo na dey obodam no so wakai no ono nso nam ho yeah nti usunkosua good hweye na ambo good kosua na wosu ni nti nya abotre tutu nan e ho toro sure nti mi keke sia kosua na bebobo asuma sia wari de fefefe o nanso ebi okoda ma wosu yeah eno nso wo ho nanso mami de o nta fo wonim kwan a ofa so ahwe ne ma no o de ba akono kosua no susu na ambo good se wo hwe ya nkosua na ukita nti amanfo de ni ani be ba be hwe o de ahobepre no ko dan ni nyina to egu e ka ba fie money para nkwen afi na ye sa twa bo so hwa kwa no ene kuku na ye ni na ene obesa kan onipa da sed sana ni patie kai hu se usunkosua me da se eburu eja adofo eja kwa be no Ali Kamel onso aba ahoma ne so o se nana ya Krobea Asante Ali Kamel nie ene ye bo waba so ene wadwuma pa wo bo wate Nyankopon nya okese ya pon mehu se wonso aba o se akra me mamu ha eburu kabakuto ene o se akra Nyankopon hyira mo pa wate modwuma pa mo nsemo aya mo kadi animu no akra Krobea ekura ye ni o ene de ye sunkusia wakai ye na no nso na ebo aye ogoro mensa ene o se ye nana ya Krobea Asante ene ya wo awiei ye bɔ mo abaso ye da mo ase eburu ene mo adwuma pa ne adwumaden a mo nso mo yo ene Francis Ejei wono nso wo kejeti Afranat Plus Enterprise ho ene o se akra Krobea ye bɔ mo abaso na awiei ene mo adwuma pa mo nso mo bɔ Isaac Denyame ene o se akra Krobea Nyankopon hyia ne afutu a ode ma ye wate na na awie na na sakire nkwantabisa akra ya achia ne mame oheni owo sakire kurom ewa hafumamu mati eburu akra ma ha o wo wusu make eminsumnie awiei yenso ya ba ahoma ne so ya ba afidie ne so ye nyina ye besom teacher Oliver ene o se akra Krobea minie etepa nyame ne henefo yenso ya ba ahoma ne so na Krobea ye ne nyina na ebebom na ene ensemo a ewa ahoma ne so no ya kan bom na yesuade adofo ne adehye awiei ye ba besom na soma ye ba besum nyina no ensem wa ha ya ye ba beka Alhaji Koko taxi drivers a mo ho nyina no Mary Cruise H de mo ho asem aba a kire se enam biem enti taxi drivers a mo Alhaji Koko nyina no Nyankopon hyira mo na onyam kese pa se ne mutie ye no Nyankopon onyam kese enne Minsha si emfiri mi benkum so mawura akwa aba ewura oho te sei esu ado me ho ye de nyame ase odi de sei mawura frabe akosua usua akosua te he ba cho me won kran good abrewa akwa aba ya uro waja na ho te sei ba cho me ho ye Mami udin de say
ya fame comfort wacha ma comfort wacha won so te hen e pa cho mete kumase boshan na ate okay ma mi wedi mani nsanwo wanya mfie sei eno e pa cho mfie ne de entimi nyina mesi me wo mfie wo ha ene enan ha saa me fa no ebetumi nso aboro na no me kuro mu wo mesi manya mfie wo ha ani nsia na me de saa na me ka no se mfie wo ha ne nan mesi hitra e confess ne so agency abro asase su da abro fo no saa me no na me wo 10 years enso so me hwa 10 years kwa na me bo ntime fa na sara Adolf Hitler ko no saa bre no na wo mfinhia du enso wo hwe kora saa bre no wo bebo mfinhia wa ha ne akire na wo yankopon ye hyira wo wa utumi nante me kom ye bibi afie wo ye bibi afie hey opanyini ya te say na me adom me ho ye ye fro say miura e fe me Kwadwo Boate onso te he Kwadwo nso me wo Kumasi abene maame ya na etie okay arofo enawie empanyimfo na aba manim ha ene mani age kire se maame panyini emfinhia wa ha ne akire sebe maami ono atumi nante ono atumi osemitumi ye mi bibia wo fie na owo mie wo secret pa ne sen de na aba emfinhia wa ha sesei gone too soon for obehemfie aduasa aduonu aduanan ye kontem dodo jaso de na wo wa ya wa ha ne akire so setede wo ho odin tumi nante me madwene ne se me ye ahobrase ni ibuade okay nipa ya me mobo se wo bi ho kire nam wo bi nko amade be ma no enu nti ena amana basa me ginyankopon sudi o ginya medi gini di adibuo ahobrase so obi ho kire no a obeboa no eno ne do abedru sam pempenso yi na okunu odaso ho pacho wawu ye kuse wakwaja o o ware kro pacho me ware miensa wisi masiwa oi enfie miensa oui papa wasiwa masiwa na me kora ekoye duro no yi mi firi ho nti me kwatena ase na papa de me ma papa baako ekese me mpeno nse wanyini cha me nti me mpeno nti me na okoye no na me kunu no papa no a ya odi me koma no wonso na damfo ekofa aba pa bi pele me se me nware no ena me ne tena ai sa bre no de na moa mu ntumi nka ma moa mu se bi obi be hu oho be ye ne fe obepe wonso obepe no ne ye chewma na nka akoda mfie miensa ne ebesi wasiwa de ne mu eden dabi o se nyese me won fie miensa na wo de me sato me so wosi na menya mfie dunum okay na obesi masiwa na mfie miensa okay yansa na ye be chima me ti chima wuwie ya no ne ye de o ma no say wo hunu se sebe obi tumi si obi kura tumi bua obi nanso ye mfa ne nkosi hwe ebi obekọ nanim wabeye nurse ni wabeye police ni eho no obekai se we bua obo ame no nya wo so ba ne me wo hunu bi sa ya neto bisa nda na ye me ya papa na kakura oba na sa be ma no bon sa nipa no ho a wo yini boni aye sa no se metibi sa na ye me ya na me bompa ye me nipa kura sa egura na ensakra no adofo ene ye be bonkomo na eyo ba tan ena edi ne manim ede woni aba ha
Kwadwobu aten ona wo ye bema enti ma menhya se mfiri wo so ena wie yi edi asempa ne hamo woni wonua ne wo maame abrewa ya mo aba mene mabedwafo ne metiefo nyina anim hye wasem na se na kyerɛkyerɛ mu na yɛnte ase yi kasa na menti obi wa no ati yɛnti ha yɛ de bae ne sɛ eyesikasem na maame ne nananom di jano so onkonkofa ti nipa ebe pana wa kofa amaye no iso ha no mu ankoyi yeso ha ankoyi nti ne madwuma ameye no kokohia ba ma bi bra bi no so ne master ti me ye hu adwuma nam so ti me ye hu adwuma dia ne master ye hwan o ye software na sofo aha so sofo ti me ye hu adwuma na ye nkoro ho ba edi kan no me de me yere asem na di kan koto nanim nti mpai bo mu a bo mpai no yi se agudie we ye fie na so we ne no kra ma me eden adi hu nkomo a kire me da so obetimi a ya ma ye di a onye mfa ma yen no ma me to ase se 10 million ti ma so no da no a wo call ye no da na am call ye no ti ade bi o eye na kwala e na oni ni di nkomo ena na kwala ne ka kire wo se ne master betumi aye enti wo kɔ no mo hwɛ baabi asɛm no baabi a pɔno wo no wo kɔ no wudi nka de wo yira asɛm ne kɔɔye enti wo hwɛ no no ka kire wo se agudie kora wo bufie na wura fi se eye na kwala ena ne kodi nkomo se mo wo agudie na wo pɛ de obetumi atu ama wo eye to aso enti o ma wo te eto ase 10 million so anti 10 million ma nya nyina amfa ama no ma no 6 million ne ka 4 million ti 4 million na my sister e beram ka che say yanyi obi wo so be yes adwuma ndi aman ti my sister kwa my sister 4 million sa akoso no so nti akire no yemfa we mra yemfa sikase mra ye beto we o kan kra na esi ni bia o mu fo so ne ska na wo fie ni ska ketwa ntimi ni wie na mawu no no won pebi wom ni dia obejia ne se bia obeye se ye wie ni ye hye ni monyam ti gugugu so a se ska ne die wajimu akosi 650 million 650 million ti achire kra no se ni pe ska kra yenya ti wo se yenya kra na ye kobobo se na interest abe den abe baso no ni pane je e ka so hia interest na ye mpene so ni mfama no ni enyimra odifo ne ka sa pachuani se bra mo jeje ya no ekoduru baabi no sese mo kwa akogimpo na nsi hu na si hu amonyemra to aso ne scan e wonye ska ketwa no bi kura tim de 1 billion e de ba ama hokoton asase mpo e de kokoso so ti etwi afedi enkoye ni ne be ma dwen se oju obi ba na so wonsu a misro so fana de fama no ti e de bonu a enne ochina Mr. so akobobosia maami abobosia nyina abobosia twa na ye twen te na maami ka se ne yemfa mra ha Krobea de ya no mo ya de no mo nka bi mayen nsi e ba ya eno kro e ba ha no enne ochina bosome me o de menko ho e ho pede hiame okay afi mi enhwe e bra wo koto ase ma wo sister be so no anyanyam bia mo hye ade na ase no edien na nasofo no odifu okro no dien na no ye kwa mpaebo na ntimpaebo nti mlebi de ekọ me ne maame ne sister ekọ yi no se me maame ne sister ye den enko ne nka me ne no ewo ho no de otimi phrase ka kra ma na ye den eba ti anadwo be 12 ne ekọ edani dani fie ho a na nkwata so kan na edi twa me ho hia ye trase bompa ya kama ti afia che no de se kan ba se mi tutu fom baby ti mi tutu ye na mpaibor still koso na me na kwala ba akon so na esan wo edem ho bom paye no ti ebo no se ye o eduru baby no se ye mpaji eti nkoso no ne mo mpaye no ba be phrase kana manaba nti meti anse watem Jesus to tem Jesus e kakra na anadwo no na mo apaja muti nso ko wiem se e bom paye ye bom paye o tem Jesus na no se ye ntwa mani hwemachi edie ne wa amnanum
nam so hanky no yi hanky no yi to aboba tietia bi ene ebo etu aboba tietia ena ebo ena hanky no ene sase scanning to the train ne o hanky no ma ehunu se ye hyen de se gold na te che no de koto de no asi to aboba na ka ho no e kire se yewu ena aboba nso kire se ye bosom a otiska no so nti se ntimi anye ho amamre ne ya ediwo ena beba no de kokoto ho ti wa koto no won fe no ma no kura kire o se onyimu kakra de ba ne betimi aye den age ne de akwakoye no ho no ma ti afi ya ne nso ba ya chinchine twan so na first camera tobo sa na dwono makobo mpa ye wie wa mama pagya muti akowiem mu pagya ko owiem na mote se wateam Jesus aso eno osi munyi mutimra fom mo de bai na muhu bibi hyen na ye ba akopɛ ana hyen ne ye dodo sei na ye 4 me de 4 na hu ba no ankasa ka chem say ye 6 yemfa ne de no kan no eye 6 ena bo na ka ho no ye bo kese ya na bo keto abi e bo krokro wa bi sa nya ka ene tua aboba ka ho okay enti die na ba ye nti a o ka kire wo se ye yi gold no gold nso na mepe ene atuatua sika nso wo ho die nti no antumi amfa amamo o se ye ho amamre e de amamre yento powder yeah, powder powder me re feeling comfort noche powder any no bi ka ho foda water ni abro no ma na company ho adwuma san na ye den etimi ye den adi tisa ediwo ene beba moto toy ya nto adentia se no na ye send ni ska ya see ne beso na mu diska ne ko yes etoda ye de ko toda so ani asende no okay enti so ototo yes amamre kro ne de a adenti na ne wansa amfa amam no ne ho ne mo ka wo se de kan o so scanning so nya 75 million meka ho ansa mun se nya 75 million meka ho nya 70 no kura 175 million sa 17,500 Ghana nya 100 no kura de ba no be ever fa be 70 ni feels for it's okay my yen hwade bi ebra wo ko ho una adi nkan ko ye o na woni sa odifo kuroi kokohia aye no wo ka kire ne se sika kokko no ewo mu krom ana ewo mu fie onu busai na so ewo ye krom okay enti ene sete sa o ka kire wo se ye nkom krom ho na emom ye betena mi fie na matwe scanner ba ha no adwen bi ama wutrim mitrim say nkontompo ko na kola na ka chen so waye bi ama nkrofo pen na kola no wunim ne say ye friend na kola ne say kwade konfo kwade odifo bayifo so ka ho konfo kwade no sanso ye sa friend odifo bayifo sa konfo kwade kro na ase ye friend no odifo bayifo ono na ye na kwala na oni ni hia ye no oni ni hia we he ni hia o anwura kwanta nka we nkwa ekwa so anwura kwanta na mi twa blog ti ne yire ne be ko nsuo e maami na obegbu sa asem se ne yire e ko nsuo amami na e no kure na so we no kure no be ko nsuo na wi odifo bayifo ne be busa o sa so ono no wo ba no be so o ko nsuo ase ha na nsuo ne no kure wa ba ha ya obe konsu no okọ to hema nim sa no so no oyodifo bayifo sanso fere konfo kwa de na se ne we ye konfo a sanso so okuta suman na se sa na te de am de misumi hiamwa so obetimi aboa me de a ene eboa me no se ya me de ya me mra ne fie no me je ne number timi me hwe no akra na mi hu no ti achi na yire be konsu no na so ni kunu waso ye konfo kwa de no ya de ana no so atoda o ya de a eyiyi be ema ebinum atoda nso so a hunu so na se ani matintie no na ma me ye den e follow no ko hunu ba bi ote a no ote he komfo kwa no so won kawe ho a odo ten kawe enti ono na ye sa odifuo kroyi
na kwada ene saa odifoɔ bɛyifo yi odifoɔ he na kwala ne di oye gold ho ayi a wagye musika adie na kwada ene konfo kwa ade no okay enti bra wo ko ni fie ho no ede enkomo na ne kodi ye wo fie ho konfo kwa ade ai ende ani nkomo bia no anse o ye nko ne master no ene ode wo ba he de ne ko odifoɔ no ho no ewe he prophet won carry ho a prophet ne nso tenkawe ho a nso te wa enti odifoɔ bɛyifoɔ ono ne master prophet no ono nso ye frɛ ne sɛ Abednego bachane odifoɔ Abednego saa odifoɔ Abednego no ono na kwala ne odifoɔ bɛyifoɔ no okay enti wo kɔ saa odifoɔ Abednego nanim no ɛna wo kɔbɔ wa ma ne sɛ kyerɛ no kɔbɔ ama ne sɛ me yere entam yɛ den enkoyie na maboa no nso aboa me entam atete atime de mani wɔ no so ntim pɛsɛ ɔyɛ den na dwene saa eba me nkyɛn no so ndi enye dene listen ka wo kɔyɛ forget ya ma wo yere sana dwene saa mra wo so sa won sa famra me so a ko me no wo ba me so ya jafade kakra ti hon komo na ni ne den ekodi ene start base secretary no ni ska o mu fie mo ma me won ya fa o ma me bra no man ti me ma me nso koi e man nsem o ka de o ka fa ho ne de o ka no kure ntimi nka se bia emfa ho ti ene ma ya gidie kokowuru ani mu no me ba ma me nko oledi so oledi bra mo obeide ko odifoɔ Abednego nanim won kawe no de enkomo no ne wo nso die ko ye no enkomo onim di ya se ma ba nipa bi nso nim aboa ya afo enhu aboa ya afo bobo sebe wo maame wo mfinsia wa ha ne nan na wo hwewurade yankopon anim ede ade we ye abrewa we okay maame nti o mo ko ye enkomo no ka enkomo ai ko ya ekodi ya ne se enu akwa aba na gene so ye wura no se na ekwanso na mse kwanso de me wo na mbai abase me nana ache mi godu ye pu obi ayi amama wo ba se wo se wo beyi enti wo mra me fa me mra anu wo de me aba wo se ye mo me no kore mitimi ye ho adwuma pa na emom no se wo tua sika bi mse na me wo sika bi ni bi o wo se bo mo de na hwehwe obotom na sika we se me nya wa kan sa wo nsam sika amfra me ya enye yi na me yi wa mri yi edema no wo se enso ye ya o ma msa de 500 ka ho wo se enso na me be yi 500 e de ka ho na ye 2 mri yi wo je ya to je ya na mse na sesi a enye de wo se maje na emum monko na masa afre mo ama mo aba na hwan na ka ho bi mu na mso me wo baba eka ho wo se ne wo baba nso ya amfa na mra na me se mate ana ye di si so a ye de baaye afa ya ba ya na ye kra me be ma ne baaye o ba ya ye ko ye wonu so waje ni sika onu abeka emu ya papa ya ma be di asem ha ya me ya papa fisi ya wo me ni dance ya da me ni dance ya da na papa ya ma enne wo bi ateme nka no eya me ya yie eya me ya papa ya mama pofo ma no pe kura mso dem 2 minutes ya yira 2 minutes ya yira na ansan na sofo bi de bere me o de che me se me nyento aduane ni me di ade ashima bosum e flato enya no pe esu na me ba ni nyina na mosu na papa ya di ade a wa ya me ne de me di me mo ni dua Nyankopon na baka me naso enti ba ma yi die me ni asem bi amaka kya no se ya ma hwa kwai ekura wodi akure momfa we asase kura me nanan ma beto papa ya ma tan asase no ya me ya kuma sia bonten asase aba emi aton asase no momfa mra se ya na sika no okoyi ye no aboabo no so okoyi ye no ye de ya ho niema na momfa bi mra na yemfa etim de kakotwa asase no ama papa ya je asase ya kodi
ɔne yɛ ne ma wagye asase sika no adi ɛnɛ amoaku ya me degyem me hye ni so me mu yulase me die mia die no mia ya apna da me nsa mani magu ase mu abusuafo ni papa mo nyeme wate masema ani o na mde aba mo nyeme me ni asem bia meka na mate won ka mate won wo fidie adam nche bebrebe se da bia mu chenuro ya chewe enso mo mambi minim no ma na mabodi afre ho ni obi aso meme ni afre ho enti se ya no masema ne se papa no die baabi a wodi sika no ekoyeye mini wo ha nsia ne num no ade kodi a wodi koyeye no mate won ka na meba se wutimi yema ne boro so yema me wate na me wira mfiri wuda mma wo tu nya abre ho da me ka ne gold no die baabi etie bia mefa maami ma yenhwa de bi na menhwe nioma bi wo hodomo a sebe tetefo no ya onomo de mayen na ebi a ye de asie ebi nso wo hodomo a onomo mfa mayen na emum omo be kire ye se wokọ meni eja so masihie so ebi a ebre ebia bi sei dua sei mede made ahye ho wo na me kire wo fa we die no wo na na de ma wo sei me na na kire se me papa me maame papa di se adwuma no le sika wo fia wo papa me maame anga so wo me wo didi wia wo de sika futuro na woro nsa wo di mu agoro sa me maame sika kokko wo fia wo papa no so no wo mu yeni nipa wo mu ya wo ama sika ko no aye basa wo fa we wo ya fa wo fa na obi ne wu ye na me kwa yi me duru wo se pe wo se me to pa no o nsidi na mto adwene tu sidi na mde ko ma me na no dim ne ko han sa pa no se brown ko kire wale guru no a ye di asie no wo dia wo na nata memoni wo na nase ewo ti brabia am ko kire wo fa apoma men kire baabi kro na ankasa o fa apoma wo de me ko ye no ko kire wo se aha na de no na menim baabi poten a ye de hye ya asase wo ya so de me gina ye de ko pobi manam fa ma nam se nana asam ka se se de emma wo fia na da na won kan kire wo no na me na wo ba kan kire me wo se nya wo mo dia wo na wo enti nam se na wo so wo so ko yi ne wo se de bi nya me dia me ko yi mewu enti ko fa o fa na membia medi sama mentia se so na se o ko fa me yere ne memma ma yi bi ma me proto no wo mfa nkusi da ne ntinem efi ha ya ha kama konwa dai sie ne kama na me se na na mate se da se na wunni baba ma bia o na me se me ko ba ko wo so ko fa na bra na mkara we ma ne bae o ba the same thing wo ka kire no ya bono ya me aha ya fidie so na baabi a o kire mo no nioma bi wo ho a me akora me ma wo nka baabi a o kire mo no ade na ye mo ankasa mo ampe se mfidi aba ente se nka no ye betumi di ahwehwe na wampe no bia me anko hwehwe amawo na wo ma sa difuo yi bi nom ti sei ebe ye wo sei akomfo munwa ya gie ya fidie ya hwehwe ba ko ono ofiri nkwansa na ekofa na ba ya ye de ko hwehwe ye nyane obi su ko ho mpakwa na ko ye no woni de obomode yi kituwa bi sei e de ma me se me nana na se menye na mekasa wo boa nti menyi woi ehunu se ade no wo de ama me na wo se memene da ene ya mra sa ase no so me fa de no ti akokosia da memene da no ya nsa abra ni me fa ya da ye hunu na papa no be fa sika no wo de ko e kremoni ofri pa ni ekuru wo fa sika no ko ye wo de ko ye no
wɔn fa sika wɔn na me kosia na nso ya ɛkɔ memene da no ɛkɔ wa yesi na papa bra wa se mo amon hwehwɛ ye wa ama ho ɛne ɛsa ba ɔno agye musika dabi wɔne wa yɛ sika nipa kora wo di nanim ɛde ne baayɛ no wɔno na ɔmane bibi di ani minim na me ankasa me sika de wa nyɛ bi da pese munye obi a anka wo sponsor ma yayi obegye no na we bebre be nyina no wakoyi a fabrai ma me mfa me obi na papa di sika ko Nigeria so okosesa afa edi baby odi sika be go se pena da ne roba wo mo se ka ho fa sika ko ye sa pam no ma fi Nigeria ho be se ko sirem ya pam no afi de mete ho na wo ba se na kwada no ba se madam se sika no ho da ho enti mi enko na nko kata so am se ya na ho da ho ani frasem se de me nko nti wa akọ na kokata so na wo koye na so akokata so na wo bae ekire no me di nipa bebre na akọ obi ase ade no wasase nanso ntumi mfa ma me musa wasembe ye frade bi ewo se wo koyi wo na wo wa wo ho a enka atete no ni ye di bibi ene pam wo wa no na ye de ade a tene ye so no ku hu ha na mo anu dwane no mo dwane se be ya obetumi afa wo na ade na tene wo ho wo pam emwa ni nwie nanso pese wo yi wo se mi ni ani na wo bia ya baka kire no se o ya man ko se ho na tie wo de base pere go si apepe ja to mu si ape wo mu wo si ade na wo mo ye ho adwuma fie ansa ne akọ so ayi okay abrewan finhia wa ha ani akire sebe se wo bebu a enye maame panyini se na de ya meya wo saa semwe ho ne se be me wo fie na ekofa saa semi baaye ene ma idi akire na nuoma bi wo hono a esese eya adansidie de ma opanyini emani hunu se krachi die no ni yeye nanso wa hunu saa de no eno na akofa saa sebu edi aba enti sese ye kasa di owura sika 650 million ena akodi odifo abednego bebo a bra wanim no kure nti interest be ka ho kure burusa ena asase nyina ye koton de hu sika ekoma abednego mo koton no mo bo na mane ye se ye koton fi asase na di sika aba o mo ka kire no ena o ka de ye kire no so nyanya meden ye hian sika ne beba ne ba ebitimi asaye den atofofo na ye den na afa di abaye nyame den honi asem no mabedwafo wa ha adofo ni adehye memma onomo akwanya na yabisa abusuayi nsam na afei abadnago yase nkawe na awo ye ba befrew ni abusa wo nso wano asem se wo na na abre wa nte se ya wo hu hitra entokwa wo hu hitra ntokwa sa abre na sojafo kura ni wo na baabia wo ledi waduru na sebe wadi nkyene abesi sa abre na wo na wo be mu ledi pressure edi abekuno wo ledi se wote hwa na se ade we ya wodifo abednego yi wode mo atomu yi ebesi utrimu a ya na eye odai aya men napo Timi na matimi edidi ena kodi se mi ndabi me so da yeti be ya na watwi ni me so da na me nana no wodi ade na ba me no waba se obusa me sa ade na me mpa na me nana me nyi obi amfa ma me
was and ye call papa a meniate. Oh, Nenansa, a Sundana, a war. Yakuye na shed na in Monamichi, but didn't sa and can do one guy bonnet. And Cadia done a me betty. You know, I'm here to pow. And I bet no good in my bedroom family. This was that be umpire, may catch a messy among pie man say when Yanko Mobo. Not baby, ya what this kind of free diabano. A gradim me a quaman and pie am a woman on us. Media grow. Okay, what's it? Nana Sika, or say Nana ya Krobea Asante, Otec 1029 Krobea nie. Me da see bru. Nana Asem asofwe yi binom. Obeye ne day. Ni nyina nso ka ho bi. Mr. Ransford, eno se akra ya Krobea Asante, awie ma mema wo hen. Papa adansi kusafo yenso ye wa afidie ne so nana yenso ye etio akrakro bia de ne nipa no binom etesa awie yi yenso ye ka wo ho e wo nkomo a ye ebo yi nyina mu ene Queen Rocklin ena mahu se onso o kanise yi George na frifa o say hello nana ya Krobea good morning ene ye monitor show no US Bronx New York City Yankopon ya oni wabedwafo nyina kese ya wate no ntutu bana monsi kwa Kingsley and was na I really like your show se wutie nsem a abrewa yi kafa wo ho a na na ye nhira kra yeah o se watie wate na wogidi se ubetumi aboa no osoro beboa yen e de aboa no sebe ensem no ebi ba yanim sei ebi wo ho a na jakura dem nyenso yetumi dodo no fa kwan bi so tumi dum ja no e da ne fire service fo e masumdwe befie na nya bibia sebe udi besisi abrewa woti seyie e ma abrewa nsumu so na wanhwe ya ubenya no me eni asenkese afe na wobo aketesia winyini nuru baabia edie na aba wano die na obi aka kirew ya wo sori ya me na na ebaifo wonso wo ba aboa preko ka bi kire ne ba wose wo benyina beto eda obi bebo obi ebinie enti odifu abedinago ya yese wakwara ade konfo kwa ade odifu baifo yese ni din no ya wona odifu baifo yi ede kwadwobu ati ba wo abedinago ho efiasa ase nyina wa me akwakoton de hu sika brew 650 million plus interest bosi e kwaje gye ni nyina agu na abese minutes abre wa posoposo wi adai de ne hawo ye ba be frew na wayi hu anu wasa asem we adai adai flexible footwears and designs. Oh, Krache, yeah, flexible footwears. Oh, what to say? De chamso. Down where method is wow. I say I really love this program. Flexible. I come back. Whoa, my mentor wonka. I come back. Krache no, or your gun and in or yam pabwa. Nimpabu and be the shamino. We want your mommy. Uni mpabwa ya say flexible nyangupo insha wate Dr. Plus nana ma hey yeah nana now what to say nyankupo adum yeah yes and then so ya dapa papa yeah and then ya yawada yes and then so ya say here bio yes adanse a amanfuo die no minua baba ko ye friend Abna Lucy say die ono wadane wa ambassador ewo Holland Amsterdam wow wadano ambassador wo ho ono ne magana fo ne abrofo mpo a wo mo wo ho no wo ka kire wo mo hepa price is very good medicine na abrofo nyina kra free Ghana ha de ko wow wadani ambassador different from the last to bi wa ha me adonko ano de to bi wa ha no Miss B ono de owo UK
London. Na we die ono wo Amsterdam. Your friend Abena Lucy. Na sene adanse amanfo di mano no. Se wi ase ho, se wo kire nipa de pa, na nipa ni nya so ensunsan so pa. O de anigye ba wo ho. Enti wo se fans ya Hepa Plus ya ma na eje ho no. Nya asem ketoa. Ne o se ebona ba so ya na wo de na ese. Ono so gene samba. Na mo hwe, na no ya kan na mete hwa na mua na mkohu se suapon kese a ewo Asante mantami mu Ghana ha se suapon enye suapon ketwa ya ye nyina ye nim Kwame Nkrumah suapon kese ya yewo ewo Asante mai mu ya otekoko so ona ndia empanini a ewo ho afre Dr. Hepa Plus ya bona baso kese kire se papa yi o ye hwehwemu ni pa enti wono nso boa e ma hwehwemu mapa ezutumi koso. Doctor, I congratulate you for this abasoba KUSC for at the ball wono. Thank you. In fact, waduma den a wo yo no eduru mpanini anim medase se wo de adepa bedwa so mempani nti utuma waya de pia kodwobo waye ni nyina enie adofo moba Facebook de so ni YouTube de so a Dr. Hepa Plus de da so no na wo hwempanyimfo no enigi a wo de bo papa yi abaso a kire se eduro wei enhwehwemu mapa na akoso wom emfinhie nsia ne akire ene wo hye da tena ase ye hwehwemu de fa Hepa Plus Pavi Plus mo so enti na se eduro wei no adanse ye wo ho no afei na Matthias enti doctor congratulations. Thank you. Congratulations. Medase pa enanso ya san hia bio. Yes doc to yengidium medase na Hepa Plus Pavi Plasmos ene de me kan bibi kakra bi. Okay. Na course do ba pa na doc ya bo rema yemi me de say aya na producer or list ene mema wa wunya bi da kwan. Okay. Iti wa we ni bi da men frebi wa wonya eduro ni bi da ewo Otec FM ha no mesra we de eni di obuo ni ahobrase kwan so men frebi ye ma mofra ne kwan no mo so mra bi enti obi a wa try a wonya bi da no ene ye be ma wo saa kwanya no na watumi aba but before that no mesra me personal lines no aya me di to dwa no na enye no na ye de che eduro no ye de to ho se be ya ebi a wo ohaw bi opeso bi sase doc eduro no beboa me ana doc eduro no kra makoto wie na menom no sei doc me haw ni nyina no aya na me ti edwa me pa me to ase twetwe me kokete so a mentumi na doc me da diabetes eduro so me da BP eduro so eduro Hepa Plus Pavi Plasmos metumi anum bia na eti me numbers no na me de to dwa aya na me de boa se be ya uhia bibi fa eduro no ho a yebetumi aboa wo ebi kura na bebi awo no wachina hunya eduro ni bi nto ofra metumi aboa mo nya biato ana bebi awo ne de obi se on ton 20 cedis no ma wo na emu mo beton no boa ewo soro eno so ofra ye boa wo saa kwan so nti me de me number no ma wo misro nya no na ye che eduro ni wo so me personal line we de twroto ho na ohia bibi obane benom ne sei unua bi benom ne sei wan kasa kra wo asem bisa bi a 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 898
na ebia wo ama no ne wo pese wo ni me din komo eno ye 0542 807 907 0542 807 907 bio enye numbers we na ye de chenru no sure we ye hepa plus pavi ena plasmos numbers obetumi abisa de opese obisa bia. Very good. And over to me Nana Krobea adofo enenso me say chamo hepa plus pavi plasmos no bio. Ma me say o say ya wotena fidie ne ho a wote se echenuro no. O se senka unya ya anka onana no ba be ye dai. Nanso ya na unya obi mpo no afre. Waka wa ha. Ene macho me ensa ni nyina bi wate. Ona mafa o so ye me first caller wate. Ene me de 111 be san kan ho. Wow. Oh nice. Enti ma me ene wanya duro no. Me ensa ni nyina bi mienu. Wate. Enti ebe ma maako nsia ne. Wate. Na ono kwa de me misa ne se openinsu ana ne topaye. Wani afre ni nyina benya capsules. Okay. Ba ono kwa de me bisa ne se openinsu ana ne topaye. Oledi ya no e. Pa che wa wo sha nsio ne topaye die ipa na e power. Okay, pe enti mema oni nsuo no 11. Ne mama topaye no so 11. Piafo. Monica sa. Enti adofo ma me comfortacha on na ye me first caller. Na me mo board numbers ne kra no line so aye hye. Me sra mo for the sake of listeners inti fairness me board numbers no. 050 522 4944 and 050 522 5578. First caller, Udi de Sena Casefree. Hey. Crazy. Yay, your friend said you. Sir Mike, middle bedroom, Sir Mike fashion group. Last week, my friend, and the cat here. Oh, and you're not the OTI, Sir Mike. And maybe me, Gina, so then, Piafo. Hepa plus Pavi plus Mosono. Nimiensa, convince me. The antina person minchobi. Hey, Krobea, why when you are different what you mean? Yes, Tenassi, how to watch you. Into me, the may system, now let's last me by honor. I know my Jimmy Kuba issue. Number 2 good. Nama also. Namidi table, my machine in chain. Piafo. Najama match make a crack of you say you remember coffee. Now we need a chia. Matias, yeah. Mama me kwando hefa plus we are we pa. Piafo. What's that kwadu so to achire? Hey! What can you say now? Maybe catch the doctor so I'm a con dono. Or say, or mammy be no, or beside me kube ni me kodu nyina to a chamame. What a went to me and you ma gongo, brava jodi, I mean so men call enjoy me. Hello, me pacho, who did this and I can say free. Not what I'm Mr. Stephen Yelly, or their own friend. Okay, say free. Hey, brother, this year. My 4 times, you make 4 times. Hey, and you on your mawaha, One Sabaka, would you less than Munquadia winning problem one Sabaka? Wow. Who to be top park India? What we need for a young one? Cheramidian tea and assess me this army and son is our car. Catch them in a minty. I just say, Otec 1029Fm. I did it down to me. You cut up another day. I was going to enter. And I do some mamma, did you come on me now? Wow. And the papa making the papa. Pia. Mr. Yale, Brana Benjamin, sending in our Sarkadia. Hello, me Pacho, we need a Senakas every. I see for Sue. Your Frau say, your friend did
Who did they say? Gideon Ametefe. Gideon Ametefe. DNT now person na me chow me and sending in be Gideon. Oh, they are when ya man is here. One that they boy a green deeper, so I'm ready. Okay. Only because everyone is Oh. Okay. Asifo su ho no. Wa wo pe bi wo ho bia no ko mama Doris ho. E wa asifo su a ono ton bi. Wate? Enti ene no wo ma chaw me ensa ni nyina bi. Wo be kumase a bra Otec ya na beje. Wate? Hello me pa cho udi de say na nso ka se free he. Sikatasi yemai. Yemai ye fra o say. Me ma be demfua. Ma me jemfu a de enti na pesa me chaw me ensa ni nyina bi. Ka kire me na mentie. Ifa chaw me ya no mi ya. Oh. Na ni ka to bi so. Asa me hun to mi. Ni le bi ya mbeta me frɛ so ntimi. Ena de wawuram. Ena de wawuram. Bra ma chaw me ensa ni nyina bi. Oho. Na beje na konnom sisie no ebekɔ ama ho atɔ wate. Odia soma manemra wate. Soma manemra. Na ayi ya wo de atadwe tu akire. Me dey am kan fa din tu akire. Aha, we na wo beje abra no ya fa atadwe tu akire wate. Ya fra o say na aka se free he. Ami. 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 Yaro. Medindi Naziru. But me nickname Yaro. Me ka se free edu krom. Ami. Plus the yankan wasem. Yankan wasem ya de basa. Me enti yankan wasem ye. Papa de ya mention emma no ni die kase. Ami. Dia waka kuranti. Yaro dia waka kuranti bra ma chaw me ensa ni nyina bi street wate. Na me kan ko bia. Ma me so na me ntre apan adafa so ado bi ni sika ja ma no. Okay. Matie bru. Kusa yaro free so nyahwe next time menya no. Hello, we did say na aka se free he. Eva je febe Kofi amoa. Kofi ka se free he. Me odi chamso. We die ya. Die nti na pesa me ncha o me ensa ni bi Kofi. Me pama die se de mini an frɛ na onya nom sa de ne ne se bi bie kama pa kwa me papa enyaze bitu ene ade pam for me ma no mu wo krom mama ya mu security pa ene ya fa hase si abeje obi ensa ni nyina why beje hello me pa cha uni de say na ka say free hello yes sir udi de say na ka say free he ya fe mo se buzu ka say free apenkra o say buzu apenkra o say di enti na pesa me cha o me ensa nyina bi no wadama ye tire se ikatim agriwai bi zukura mi tipa kwa ni bana faso abadi nego no isisi no na isia no ni sese de musika do ho asem no ni bin so ho asem na isi nyam titi wanti ma me pebi okay bi kwa swato okay eni etie papa wa penkra o me kira o me formula no yusu me formula no beboa o bra na beje me yensa ni nyina bi me ma topa ye me yensa ni nyina bi nanso wo de wunya kubensu a tututopa ye ne me yensa ni nyina gu kubensu ni mu na kanum wo kanum mane fra na ade no nom wate odwonso sembe ye kama pa wate mati bru me da se apenkra de hye no the enemy yi free so see which one is which hello me ba cho di de say na ka se free he me se kwambo su ka se free ashtown kwambo su di enti na pesa me ncha o me yensa nyina bi wa ashtown na Krobea me say have a pass no and this is mo je so edwa kwa na yo me say na Krobea me say me tona me tona ma no de ko na gane
the partnership, this one, one of the a diamond new pino, a diamond new pino. Not all the I don't think it's what you. It's not ordering. It's not the Matthias, send your waka, a brami numbino. Ebrami numbino Matthias fa Benjamin and sending in ABC wate Benjamin Sia hello me pacho we did say na ka say free hey hello pacho Daniel I keep for shoemaker beba shoemaker the enti na opese me chow me and sending in abi shoemaker pacho me so ya na me tena se chenti ya na me city na me numa duro no so aboa me okay ma chow me and sending bi brana won so beje wate na wo sisi wonnom a eboa wo no ya fa kwadu so tu akire wate onso ba be kan de obeka Ashtown bra me numa duro no oba be kan bi next week wate very good hello me last caller your friend was say na ka say free hey me ka say friend me doctor stadium Asafo Doctors yo nienti na oba pa pesa me chaw me ensan nyina bi papa me ko friend me sra mo pa me ko ma de pa pro me yi bo to ma yemwe no ma now what the atadwe ni bi ato akire da Doctors hey, and you are missing something, Doctors. You are missing. The old G, Mr. Yafa Tadre Twitchery. So, what the Twitchery? Oh, a Bema oil changer, no beco base, nase. Ah, then you may be Payama, what say? What? Maybe Asem was say, hey, Nana Krobea wakora bone penyina mesaya akora bone entibi ani oil base ne de se enuoma paya hote nuoma se doctor in fact wodru we no edru eto de bia na me feel say wokura men kasa yeah amanfo nhye dam friend kasa emfamfa hepa plus na won fama yankopon hira o last words are the metifo and am da say you say the fan say Christmas mo an ye keka koyi se wo beto bibi ache obi a dwen nipa na pomuden ho yenuane a ye die ne ma ekoyi mu nyina no de yade ebre yen eni nti hepa plus mus eyabusua duro oba wo SHS onya ebinom ye misro to bi mane no na kire ne se obeda onyi hepa plus 1 pavi 1 ena plasmus 1 onyi enonom na wankasa so onne ukunu ana na oyire eya no pane anwumre obian so a ne ma one ne mate obasua adwuma primary JHS enuane ne niema ekoyemu nti misrew bomoden se ansa na oma ebeda no omonya hepa plus pavi plasmus atumi anonom na siya nye ni se ya I think say niema ede yare ebre no dɔɔso pa se yetumi ye ni se so a eboayen eyo how efiri honom me personal lines me de maun Mr. no ne de chenro no sure de boa ema obia o passing bisa na opa bibia hu na fa nro no ho no atumi enya na no yie eni ti o pe hepa plus pavi ena plasmus bibia wonu nya bi nto ne boye den anaso obekọ so na ansan ye kokora ye nya bi nkrama da bi ye okumase a eni ti enuro ne ho nya den 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
367 898 sɛ owó amanoni a ɛyɛ 0542 807 907 0542 807 907 kai sɛ enuro ne yɛ Helper Plus Pavi ɛna plus mo sɛ numbom na sɛ bibi nti wantumi amɔ awuremu a mɛma obumfu 60 Ghana cedis shops dodo no akora yɛ miɛnsa no 50 ɛni nti ukura 60 cedis a kɔgye miɛnsa no bi bom na ɛmmoa wo ne wabusua nyinaa Monica sa na menua baabi yɛfrɛ no Odeshi na no onya aduro ni bi yɛkyɛ ni bi ɛna ɔfrɛ me na na Krobea mesi ye ɔsi Ode me ho mfa mi o enam se ebna da no eye Helper Plus da enam 2 car enam de me ensani nyina ekoma Odeshi no Odeshi je ye no enigye eni ahokeka eni ahosepe wo ye ba emrantia ni nso mu yi ama no oye na de me Helper Plus na boy oh it was wonderful na mani atete enam dibirika ko wura me ka ma me tupu koy wow aduro no Ghana agiatum ewiase agiatum nyankopon hira doctor amen medase na wiai adofo Helper Plus doctor na ye ne kobo no na mesrɛ mo maame akua cha yeso wo betenko maame yahu se wo frɛ ye dudi aka ho enti mo momra na wo megimra wo ate nyankopon hira wo nhira me na onhira ye nyina metwa me ho aba na odifuo abednego ya wo won kawe ya ba bepewo meba apomode mapade eno ane Helper Plus mixture Pavi Plus Mox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pinie menti ase me do tie Helper Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha say we Helper Plus husband ye de wa Helper Plus husband and they also we Helper Plus wife na abo no Helper Plus mixer magie aduro di pa Pavi Plus Mox ena Helper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hyehene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikreja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abom anwem afro obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika wode money free broche nyina wode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay and Afe Yishish Wamo AAB Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadmas Royal Bank branch Bia, Ubetime Omo branch Bia. Oh, sir, any Mesumi Yabosi and Betrema Dumemu, na Kwambe and Mefoso and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua Omojo Makatia, EFA controller and accountant general. Sechadumasi Royal Bank, Mania Jomoshi and Hopa, Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was Sechadumasi, Omo Bay Ejano, Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano, Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenim, Angraga Onion Market no, Omo Ben, Pepe, Abuabo, Omo Aswanse Kwan Soha, Post Office no Echipe, Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson, Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi, and Yes Woman Nursing Training College no, and Edi and She Enimu, Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center, Chechure, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station, and Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Royal Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamwase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi no, ena wasuguswa. Enewie utie enewie oheyen life. Enewie traditional Dr. Dawood. Nyankopon Shrao. Na onye one wadwuma yefu nyina kese ene se wo obi a yade eni wudi asia Dr. Dawood eye ayaresabia ye freno Dawood Herbal Hospital ono no diaba sa ayaresabia yi eye ayaresabia sa wo de hoto ne so a ade nyina bedi aboa na awie yiye e de amawo mekan yade edi ni panya enipa de ne yade chinchini odianante nenso ankusi hwe onue umma Dawood Herbal Hospital se hwini doctor no papa no owadru se wo yoba na sebe yefnudie abowa bra no onye hwehwemu adekode ekofa asa hawi ba ye no onfa anu aduru mfa nkan se be ya ubenyiwa hoto se wo ye be ma na obe ma ne da fom bem wo ye ne hwia enye yi a brana papa no nya hwehwemu apagya no ode bekan ama wo nso atumi apagya mo asikyire yade tete mo amode eye enemu yade mo amode ye mogyabroso mo asroku yade na dem wato fom mo amode ye ulcer ana prostate mo kokoram ana wode na ye kese yade bi etew so no fabra bedan se hwini doctor no na papa no waben ejeso krapa edane enkane na metro FM ni womu no saada no amu na papa yi wone noma eye 0244 886437 ena 0201 681 717 ena we Simple Plus phone and accessories. Simple Plus ne phone so ho akadea wayodia ba enawie the brand Simple Plus and American for edi amount so we oba oye bema we use phone nko dia so we nya akade papa ebeboa wo phone no a onua obebre o da bia wo bebo kasa o enti na American for Simple Plus ne phone accessories a wayodia bedwa so no edi amount no onua ye papa ye me di ho dance ye me yusu binti e na meka ho asem se ye di akere se wo pe phone charger se wo de ne ye Samsung o de ne ye Android phone o de ne ye iPhone ana yam na wo pe ne charger enye Simple Plus de ni bia mento se wo pe power bank se wan hwe ye nkofo won betwa hye wani wo be ye concrete de atum okoto a wo bo kagu so what was Simple Plus the enubia eno ne papa no so wo perform batteries o per hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset and wo per covers o per iPod any phone protectors phone accessory bi a here bia no de no ye papa any Simple Plus brand no eno ne ye
sɛ wo bɛ Kumasi adehyeman a yɛde Dr. Caesar so yɛ nnedi animhwɛ sɛ wo bɛ Kumasi KJT a wogina Dubai Gate 2 animu hɔ a opposite Dubai Gate 2 na brosan no first floor ɛhɔ ne yɛwɔ yɛ number yɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 unya fresh ahoma we ya simple plus for your beje so ye no bekasa de wonti ase bia na awie ye bechirim na ye de amaw ene me kanfo digital herbal onum grow fine herbal tonic na ode aba no me kanfo de maw ene hwan na etie mia na numu ato adidie ho aye odini o onua enipadua nso engine no de ebehia ye aduane se aduane ni ntumi nkwa nipaduane bre enti se wanumu ato awuntumi nidi a ese se wonum grow fine aduro se be ya wanum betia mo atumi atebe de se wo ye obi a wonsa ne wonan ye utitriti wo ye obi aduro anadwo a wuntumi na wo sori anopa nipadua mu ya wo ya wonsabuo mu nye obi de atwa kora obi de ba ebatu na twa obi de enso kora de makora obi nso de ba baboro so wo de ba na ye wo ya wo de to grow fine herbal tonic me ka de kira wo na wie se wo ye obi a wo yare a aduro we wono ma ho to wontem wo nyare nso na wono mo a eboni padua ne ho ban etia yade ahodo enti grow fine herbal tonic ba bia to aduro bia wo kwa a obenya bi digital herbal fo yade aduro yaba no ye wo Kumasi amakom run about ye Bank of Africa no ye number e ye 0244 59 6532 0244 59 65 32 and the Fit Homeopathic Clinic enso wa hinema kokoben onuada sani a wutie mie ye Benjomas Company no 18 junction ne so and a Fit Homeopathic Clinic ye di adwuma enne se wutie me na wo ye obi a enipadua mu yawo ena onipadua ne nemu a ye na physiotherapy akupuncha massage kwa so yawo ni nyina be kwa ma onipadua na de ne ho stroke yade aka wato ho wuntrimu na twetwen wa ye mre wo mpam enemu yade etetew ana se tafodo wo de ye ulcer bra ye nchen ye di mfidie free India aba ye beye hwehwemu ma pa woni padua mu ye de aduro be kan ama woni padua na nyina ho den ye number for further enquiries ye 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 unya fresh ahoma we ya Fit Homeopathic Clinic for beje so no bekasa de wonti ase bia na wiei ye bekire mu nso de amaw na Voltadreal Limited ye de ye tu nsuo onhwe ye kan na no enu obi di na dansie se Voltadreal fo betu ni nsuo ma no enuanom ya anomfo ni betu bi ma no ha wonkoa na no onammu esesei enti okachiro mso munyi nuoma no kura mfrim no omo nkata so no mantu o mansa no de ansa na Volta fo beduru no o ma akata o ma de so no se munim sa anka ma ankata so ke ye besiesie no kura sam na ye kama o se nyehwe ye ma me ne wa ma no ne o se muntu mu amode na eni omke kan ni omasi ani animdifo ne koye ko site sa ha ne yetu no emfidie ba ye na kan nwenwenwe pro tata ye namusa ye dwabuo ni mu akwa asase na yaze ye nsuo na efuri efura abusumi nsia ne akire nie sa problem ana omuhunu bio enti omu di adanse ye se Voltadreal Limited fo ni madwuma oniawa sumo enti se wo pensuo wo fie ho wadwuma mu ho empotamu bi a wo nsuo adwuma na wo ya so obenya de da eya ma Voltadreal fo metu nsupa no na wo no mfama wo no mo de na ye eno wa man kwanche fo ni bi akotu na problem abamu a eya afre won ombeba besiesie ne kama e de amawo ahojo da ban no main office ne wo so okosunyan tachiman ne doma nyina nso a omo won kra bata wo ho wo number e ye 0244 29 9520 and 0266 43 2210 and a homeka heat patch yen oniada sani a wutie mie yes 2025 and beyond yen pese o yaw bebe nipadua ni mu bio nipadua no se yaw wo mu a ya na nipadua ne bre pa woda wona enam yaw dinti mesra wapo ne wapo so ene ye wo ya
ana wo nsabuo mu no ya na mo aya ase ye wo ya uti na edwa baabi ye wo ya bia no o de pe ahomka heat patch bi se wunya bia tetare baabi ye wo ya no fatare ho wapo no wapo so afatare ho na se wo de tare a heat ne bebo ebo nyina no na eyi yaw no ebeyi yaw no afrim heat ne ball na wo filie no ebeyi afri ho ama ho ato oba Jenai pharmacy wo Patase, Afadio pharmacy wo Bantama, Costa pharmacy wo Dumpampa so, Fredimens ne Lancer e wo Kewu, Endon pharmacy wo Ejeso, PFA wo PFA wo Tafo Sewa Heba enso wa Asante Mampong. Number no nie bibi nie na wonte ase a freyen wo 0248 50 9003 and 0536 64 5334 ahomka heat patch no anuanom ye kama pa enti se wunya bia wawie ya Bolivia Enterprise for Kumasi Sofo line alignment omo na ne multi home media nimhwe no onuada sani a wutie mie se unya future life enuane ni bidia ebetu yade ase ama sa aduani eye aduane a ahodenuo ahyemu matontwom ye wo vitamins ni minerals aduonum yensa ene wo ye aduane mu amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu matontwom enti onuada sani keka wo ho na wo de bra yakache ewo Sofo line alignment multi home nhwanimu ho na beka wo yade no fa kire yen ye ma waduane a eye aduru a ubedi a ahotobeba se wo ba se ye future life zero ye de be ma wo future life oats ye de be ma wo future life protein ye de be ma wo future life smart fiber ye de be ma wo ene ye motabella nso ye de be ma wo ye number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 ubenya sika Krobea ama na toto enioma yie edi amawa enioma beboa Sechedumasi Rural Bank PLC ene asoya onini didwa ebeboa Enfinshi aduanan numlie ena sa bank we yaba na esompa esom enye asem ketwa onua so opese yembie ordinary current account mawo yentetew corporate current account mawo COTB anim savings account susu account me bada achi account yenye fixed deposit interest rate no eye very competitive money transfers ahodo yenye mawo ni nyina no ye beye ede amount ena se ye new di dwanso a ye beboa wo na bosia bi a wo hia pese odidi udwa no ya hwone sa de amount ye ma group loans aban ni a ankorankora dwuma yefo ye ma mobesia ye ma overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ye ma akuafo besia ye wo smart loan ye de ma aban adwuma yefo ene ye gina hoje na wo di akọ ene ye wo social loans nso a ye de ma enti wutie mi bowura ye branch bi e ben wo wo Sechedumasi a ye be dwa no wo adwura ye be GPRT for dan no wo kwa abri Kenya ase wo Kumase ha ye be Kenya ase ye me school no abrosan ase hwa anwuna gadwom ye wo jene dwom ho ena aboabo ye wo post office na chi tafo ye be club 600 edum ye wo boss FM chi ho Mosizongo ye wo second station ye wo mobilization centers miensa enyina su ewo adwura Sechedumasi municipal mu ye wo branch wo ho mobilization center wo chechewre in the Afidja Kwabre North ye wo mobilization center wo ena edi dwan in the Mampo municipal so ye wo bi wo ye number e ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 Jataba akra mese moma me sofo Abednego owe yes ano ho sa sem we edien ne ho anamontuo ya motuo kyerɛ sɛ abrewan finhyia wa ha ene ekire
o pebu na wo de wani ehu na brewa wei na wonim se ye bebu a ye mu no eye den na moyo yo na eda se ma encheti fo na mo makwa ba mra Asem Beba Dabi so no kre first day ayeto yen safre no na mikodi juma wo baby enti obo ene na jakwa me mo netna so oba de achi ame akra sada no mushi idea ni see ye akra ebra Asemi ba ha no ye frɛ papa no ye frɛ crash no odifo abednago ede di nkan kro no amunu amu ama ene osoma se ne sofo ketua ho ye watwa mpese ni bi ene oba ye no so ne boss si wakodi ba bi nti obeba ne yesan de share da foforo nti eda etoso ne de ono ankasa bai otena ase no ne de ensem ni nyina eto nanimu ogitu mu se ne a omoka no eye nokre na adwuma na woye no anyeyi ne senti no ogitu mu ene wonye obi a wo ha je se wantwe ne kura ena ogitu mu so obitua se mampani sei esika de obitua ema osre eda ehye bosome nkono no wiye odiska no ebeba eno na onom de Asemi ba ye papa no wo mu no epontre se nsihu bi eka ho nti ekwa nsihu no kwa de nanke ye mpese ye beso mu ehwa no ono ase o eye no kre odifo abednago na nti nsihu no obetua sen musi ye 55,000 nsihu no ngwa o osofo no a so or the 55,000 ebeka ho 550 million ebeka ho am say na wo hwe sika potni a wo mo bo ye anyway a oso o de beka ho esan abrewa nti ho na wo mo be yi atomu se sa abosia na wo mo kwaje no wo mo ka kire no e ma wo ka se oso wo mo be je empimanim kura no a onye wo mo nyemra na wo mo hwe ya no akọ to ba bi a eda se no nti na wo mo ka sa wantumi anye echinye kura se bia monteso ana se no kura de minya enti akura okasa no na wa wonim se adwuma ye ache na def dodo na ye demfone na afone ye na de na afone ye de trans okay wono ana aka enti se bosome nkono no awie ye ne beji atomu a onye mu ade etiefo ye office won so ye wo amamere bi wo ho se oba na abaji bibi tumu a ye ma wonfa wano saa nka ye ma wo ye mu ade ne se obetua sika ni bia me ahun se ampa waje atum se obetua nya wano na ade kan efise mpani se wode wano do nwira a ebi nkan ena se obi ofiri ade a wontua ka no bo no bo a wonsere ntoso ubusa na afun we ye say o say 10,000 o se fama me ye say o se 20,000 fama me obi gina ho was na ade ye bo a wonsere ntoso o se hwe na me ye se mai ma aju se metua mentua ntime no sebe ye amenya akonko a nti ho ne ye wa amamre bi sa ye kan ne ye se ne wonyemu ade 30,000 na ye hu se ne wa kan ampa obitua ena oso amunum hwa ne de wonya nti o hye ye na otwem yenu akra na otwem yenu no eso ye frɛ no enemu ayino emu ade ye no eno so ama afa di bosome ye san frɛ no ena o se o ka kire ye se ye ntwen ma wo no ni date na wa hye ne nso na onim ni a obeye ya enti o ka ne saa enti akra ye kan ya no tumu ema maami ni ne mai ha kwan de o matwa bi pa ya enne na aba beduru hei edi ankobo na jataba wo onene di aside say oba ha nyina akire no na maami ntwa so free baby a obo hye ase no edi wie yi o se o kasa o mo kasa o meyi mu ade no aha nti me bai na ebri film no eda ne so ye no me frɛ no maami mo frɛ nti e frɛ no ebisa ne se ye ni di nkomo bi ema oka se oba be yemu ade nti bre na o share na so na no ye na ne se obeka kire se ai ema bre ne so a ana obeba nti na mka se o empanifo maami uhwe ni mfi a bebre obetumi awo kra ma biaka be wo awo ama na kra be wo na emum eni die ni bu a owo de ma ye ne ye de ba ye de frɛ wa wo beka asa asemi wi nti esre o na ni da so ye bosia na omokobo ye na omfa bi nkwate so wase mi minima honhom a edi nachi na
abofo de ye adwuma na me kan say hey mpare chew mane kasa asem abofo be na de ye adwuma won fa nto nchen na yen kan sikasem yen kan abofo sem ana obi a wabu obi ho asem ne ye kan ti men fa abofo sem embam na abofo no kro mu nimo ana so wate ne yen twen na bre ne so nti ebre ne so ye no ana if me friend no from September end no say 1st October ana me friend no ye friend no na ai ebre ne so ye na me say ye pa yen frɛ maami ba na won kran no no wa frɛ ni na di nkomo enkomo ne sɛ wa hyɛ na awɔtwe ne so a wa di scan nyina ne wo nyina be hyɛ na so okay ɛno na ye pɛ tie ndi maami ne na mfrɛ na no ana wa kan nti ye ntwɛn sɛ na awɔtwe bo so me no kra aso ya twɛn ama na du na awɔtwe ti twɛn na awɔtwe na wa kan ye twɛn no so wate na awɔtwe ne so ya ye frɛ no wo free Côte d'Ivoire omo ko di nkomo bi wo Côte d'Ivoire wo ma boy no kra ba na wa besena ko Cape Coast nti edru ho a obeba nti osre ye ma bo om free Côte d'Ivoire no sika no ho nkomo no ko di ye o free ho ba obeba so okay so woni krama da o friend WSD akoko nti ye ntwen wo de ye twen wo bre no ye sabo so me na mu ne ye wo ensi ye nti ye wa botre ye twen free Côte d'Ivoire ne bra oba maami sika no mane sanka no so wate woda yase na ye nipa kra nipa bia na ebetimi aye ne sei to woda yase ne so okay nti ana bos na wotwimi ensa ese eboso me ne ya ndi awi ana maami frɛ ye na me sa frɛ no bi me se opanyi ade na o ye no sabi o ya de ye nim akwa si form because ye nim onyam na ototo nase maami ejidi because of ye nti ana ye ginamu ma ono so nti say no krebi wo ho a on kan fanche no so ade chi ane na kwala ne beba na be 6 me ba adwuma ana me nya call say wo be duru adwuma mu ha na ye wai na me se ho ni no so sofo na kwala sofo no akwala no ba kuna no ka ho no Ernest no waba na so on twen yen on hu security no man ba bi ntina ye ba eno na ehonum na be sema be dunum ana wasa frɛ me sɛ omo kɔ ba bi omo de car ne nam na omo kɔ Cape Coast nti wasrɛ wode ye mane nkomra na scan hu dwuma ne kan metika mu na mesrɛ no wode omo ame medu car kra no madu na de ho ne ne naka me bedu enu ni ha me bisa security no wase obi ansi ha na so okay ana me ayi ne abedina go na nkasa frɛ me o frɛ boss we dey o mu kodi dwuma bi na me ka so won fa ha no nka won kan kire na me se opanyi sabi yen ho horo ye nim nko ye chi o ade ya wo ka no asa wo ya hye ye bufu na ade wo ye na enukre bi nim entro ana wodi enti wo disika na ba na wo he fa ana wo se o kwa akwaje aba 2 weeks ni ene ye frɛ na wo mu guso a mo kwaji sika no enti na ye ma no ebnada na ye ka chense da bi yentimi soso bi eno messages a ye twerɛ no 10 June na on reply ye friend na no mfantini ye friend so forget one ye dey some message ni ma no enne a ye dey ba no enne no obe reply messages no okay say opa ye chew ma ye mfa asem ni ma afidie so na ye megu nanim ase anim wiase ne de ubu abrewa we na ubu no sabe ya no nkan ye nim wiase ne to nkyɛn nti osrɛ ye ma ye ma ofrɛ me no ofrɛ ma mi no ofrɛ ne bai afɛde ofrɛ patch so mo meka sika ne wei na ni nyina achi ni nyina sika no amfa ma ye ɛyɛ meba confirmation say odifuo abedinago ya ma mfinhyia wa ha ene nan wabu no oba ye office no momfa emfonyini no ento so abedinago in the Asem Beba Dabi office oba de achia media na wuhunu akra me ba cha so oba Facebook na YouTube ne so a odifuo abedinago on your screen ubi hu asem wa meken e de na wuhunu me hu se owura bi eda afidie no so a wo share t-shirt ya cross chain bi eda ne komu na wote akonwa mu no ode ne nsa esum na no na we ni tirinwi no atwa mpese eno da so sisi a we o kasa
ya ne nsa ne MC sum na no mo office ho ni ai office ho no oba ho ni ai no enti odifo Abednego no woni ono anete ho no ono na bu abrewa 104 years a day wansu nie we ye omo a ne nketewa ni bia so aso on di nkan abesere ma no na we ne yi no owura ne wa be phone nie no we ye hwan di on ne besere da ni nie enti owura we di nkan besere da edru bre sesa Abednego ba no Abednego sa Abednego no so woni onu nso nie Abednego nie wabo ho empese se kra ya rasta ana eson rasta na eson yabo sa okay mate abedwafo be wura semimu adofo ne ade hye na mebie ahoma na tum mema mo abamu bi 104-year-old na osofo faneto so mami onana no onana no abrewe ye otiwe onana no enti wo onana enu biye ni se ya wo frɛ wo ho sɛ wo odifo Abednego ya wo nkaare enti die nanka wo bɛkɔ akɔyɛ adɛn na sɛbesɛbe enipa bi ɛya ma wɔn mu ani atra wani ntonsa krache wan hwɛ ya wo bɛte ahwia o obi a wo so di abofo na ye adwuma nie bofo bɛ na ne ye adwuma bofo bɛ na bɛka kyerɛ wo sɛ abrewa 104 years buno bofo bɛ mon frɛ ne mame bofo bɛ na bɛka kyerɛ wo sɛ abrewa 104 years bofo bɛ na bɛka kyerɛ wo sɛ busa abrewa no ɛdeɛ na afɛ deɛ Ghana ebinom di in the name of God sabi di nsɛmfo ne nkwase asɛm saa adan in the name of God na mu di jimi adan abrewa 104 years wo akwada ketwa mobɔ nse ya wuti we wo kɔya abrewa we sa de we who born dog ode krono kɔsha abɔfo ana na abɔfo no ya kromfo obi nim so obi a wɔ na abɔfo ntie bia duwa na wɔn abɔfo no ya kromfo de ni bia okay awiai adɔfo meni eja Abraham bɔ nkɔmɔ ɛtɔsum ye no me wia ma bedwafo bɛbɛ mene me activate phone lines na gum na mode mo adwenkyerɛ aba ɛwɔ saa asɛm we ho na papa Abednego a wo ye odifo abrewa we sika no onfa ni wo wiase da onfa ni o dijata ene ne ma wagro ubehua bi eja Abraham akaba majo so na Krobea mpom te sai nyankopɔ tumi ho ɔde sɛ botan ya de nyankopɔ ase amen awie sɛ ɔde wa bɛka ye ho amen ene fa ye wura wase ye jo nana medase otumfo nyankopɔ nhyira wo na wo nhyira otie Otec FM ahwefo ne atiefo nyina mepam kya ye femi eja Abraham media medinu bra habama enuaba ne sayare timi so wo how bi na wo de akɔsa bi asɔfo ho enko wo de akɔ akonfo enko na de akɔ hospital ne enko afabra eja Abraham ho nyankopɔ nam so ɛbɛboa ma saa hawo etu atwa titiru pa sesei edura media ba ye ani hu haw Mr. Mo wa sabi ani hu haw no ebi mo frɛfrɛ me sese woni ehuna de kra ma wo de twa kakra na later on bɛba bɛka na emom mo a mo huna de kakra ne de Mr. Mo munyina munyi twiri trada na momra titi wa woni prusio ana wa woni so kekaw ana wa woni so ewowo ana hospital se woni aye bre ana wo de se bi eteka kra bi abaso ana bi firi woni achi be kata so Mr. munyina muntwa moni na mfa hwe Jabra mo na se me waduro bi tie ne ye memba bu sam se odi begusu ana memma odi odi begusu ho ndi so hwe na mfa ngusu a Jaba mama de begusu mama de obenoa a obeno ehoro de oyem no eni woni ni mu mama de begusu di so onim se obeba na se do mfa ngoni sukra de ema nye osika na mehia me pe wa yare sa no na so ba bibi kakra na otima be dia dance di se o mfa ngoni so dia me se o ema na mo ko hospital se ema modom ngoni so ade na bibi do nkwade mu do ngoni so a mo se nam de ngoni so me se o me o mfa ngoni so a me mamba enti so je number no number no ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and my WhatsApp no ye 0549 10 15 80
0549 10 10 Medin ka ka chemse from Ejabram Kumasi abonti so me wo hwim school junction ho bare kese kwa nso wo hwim ena enkran me oda koman abrewana na ba nani wa sunyan me wo estate wo bia doctor kireko wo no me ni doctor kireko die no hwe na me ben brotherhood asoda no me wo na chipe me sta wo hwim kira kwa ne bra na Krobea me say me die do bi ma bi ye frɛ no Regina owo himan na me say mami anopedi wa be me hu mani agya ma che say me case ka Krobea wa say tuache me na mami oba che say otwe ne nase che say ni nsabonku we die no ntumi maso kra na me die duro ma na Krobea me say is da nyankopɔ nim na me gina me kan me nitro ende me ne nyina na fro ka e ba me ka senti me fro trotro de ba ona na say tua ma mami hu ato na poma oba na here moto mu wagya to atwene de ba gela odi na chi ne wa me na anaba na so de be ma me ne wai ka me o ka se be am kono wosuru kuntu kan kan ne ko she ko na ha na ka me pian kakra wo se odi nya abotre me hu ato me die me ne be ka bibia nti me se me nua manom ana me ma menom ana sabi me ma me mpenfo na sabi wonan na mo nsa ayetitriti na eye dani stroke no ebu an nsa ontuma so ne na ontuma so na ayetititi wo se wotia wa asefo ne to asinte mu twetwe no ne honam dwan se de ne meko ana robo asra no obonse wonantika krabia no wa pre obonse e mari bi se me menses e makra e baba akomienu na atwa obonse odi o se me de e makra nti ama me video mu hyehye ama mo obi ne na me ho nyinya nya se nkodwe obonse wonantika krabia na akoma ne bo no kim wose chese ontumi nya no hwe wose me ntumi na chese be dana me ti a me ntumi na bi me se mo minua ma no ma ane ma me mo sa ne ma ne ha me se me tumi safro mo nyina mo hwe Ejabra mo chira kwa sa ne ma nyina ye emmoa na me say obekọ hospital nyese mo no mu hu ma hu na abrovdo mo no no e mo na hu ti say o masoro o mo no ma enkum wo mo enti me wo abibiduro bi e kroje me se me de ma wa ebekum saa mo no na yi wo nyina firi padum na ye tititio won say tititio o chika say yo o to asinti atwetwe ti say o mesisi e mo na yi saa ne ma nyina ba saa mo no ba ho a e mo na ma nya typhoid no ti one Pedro abo say obekọ say onya osa na abo no hyehyew na na ntika krabi abrenti me hwe me kira kwa na ma odo bi nkum saa mo no na esiesie oni padum na ti si udade na ho nya fe na ma management mayo said the air taxi no me so enya no ko uye bema na se wonso utie mi sabi wo no oba bi akodi mpam agro ama bema mu hyehyew anamre bi atwa ko to nsuom ti wodwonso moja nti obema mu kikaw ama ensa bi abegu se obema na fo ekitwe bi nti odwonso ntente bi se wonya prostate enlargement ana se wonya prostate bi e ba be show roba me se be tumi nsa afro bra odwonso ntente mpo di enanu ndi do ma wa ebejai na memo odo bi anom na pushu be ma na ba na motimi ayedin na otimi di apim di woni nyina de e ba sa osisi ye oya no wo chika se oya no ona no sai tititi oto asintini atwetwon ya na hu dwa se de meko ana wo basa be ma ni nyina ebejai na otimi anantina so watimi atie su de mtimi so emfa nko ba bibia no wa Pedro sanye medi sa na de what form as a stroke it wo boss say wo boss ona no sai tititi stroke na eba no obosi say oh Johnson tentem e prostate neighbor no say wono iri hia ontimi sa ne hia bio gisa na otwe obema na ehuba na me be mu oduro na asiesie sa ne ma nyina ntimi stow emfa nko ba bibia ba bia dia kona o ma ya ade afi na du say wo be Ejabra mo no otu ase ndi hwima kira kwan wo Kumasi abonti so wo hwim school junction na be gisa aduro ibi enya no nko me so me nua ma no ma mutie me se enam yare na infection e ba de bi o mo se breast cancer o mo nim ba bi efiri ba me se emwa na titiriu mo blood group O positive any O no ubehwe breast cancer for na sankrofo na nya do pa sankrofo so ombenya na e omuno funifa no ada blood group na kan de omu nyina ye omuno fu benkum no na nifafo na ye sa O positive ni O na busua no e basa omu na timkum omu tan because e ba ya na e kana akoma ntimi staw o tie mi na wanya breast cancer bi onu fu na ye den jo bi abedem last month na e say breast cancer ye create awareness nti wa mokoye scan ana mokoye mokohwe munu fu ma se jo bi dem emfa nko ba bibiala me dan ham si ma hwebro 1000 da bia me se onabo maso ko fidwuma ni fie achi wo ma bi onya breast cancer omo ye no bibia anko US anko ye lecturer me na ma do man ko me clinical ties na on to ma me omo mtahwe wo TV so de bia me bi to TV so before and after eti me so utie me na ma me onya breast cancer onu funa ye din se bo ama se bi onsa na ho no atwetwa o motuom ama onfe ya wo ya wo chika se ya wo de achini enkoma doctor bi antwa onu funu ntontwene na no fo no mpo duane ye yia esaba esan se ye mmoa de wo ni paduom ti wankum mmoa na ebesa ne nemu sa na asabe me be mu oduro na ekum mmoa na ne dwoa no ti hwe ma kira kwan e wo Kumasi abonti so a wo hwim school junction me so ensuo totɔ
nti yare bia ba ewo nipa ho dada ewo dada your friend sickle cell ahotutu ne yɛden fo say yare ne ba na ma mo jare gise di nsuo kosu so e ba ebo se na ho nsuo yare gise di nsuo kosu so me slow ayakobo mo ya ne kobo nsuo ebo se akra wonya 20 years ohwe na baka se wonya 10 years akra wonya 10 years ohwe na baka se wonya 5 years akra wonya 5 years ohwe na baka se ne ya wo no chese osu a asese bi wo kra ya mia ne mene ontumi nyini esen se de bia ne ebo no moja de bia ne ya resi na no nsuo we eja bra mo ho do tatahwe ha wa sa ba ne bi bra na me no nto nchia me de aduro no ma wo na ankwa me de sika be ma tie ne ye sakasa o de wa wo tie me record me se me wo ho do tatahwe aduro no ka me sam ya hwe ni bebrebe ma me bi wo what say tepa ne ma mienu omu nyina obi tepa SD sofo ene man is kaba enti me ni sofo re kasai ma na duro abusumi sen enkan ho biem ba ko so watakwa me ma na du chese wo akora na now ne ho nkete sei wo na wanyini brom ti bi sew wa wo tie me wo ba bi ahotutu ne yedefo bi won so esekese fa ne bra sadi no wo so ba wo so nyinsen na sei abra nye fibroid e ahotutu ne bia e ba sabus da wa yase akora da wo twaro sese bi wo fufu dan kwam ne nkware dos ne yatu ase no be se na ewen sabo na nyinsen na senti mi sew wo sekese en yedefo ya jabran so wo to ne safro hwe na kira kwa wo kumasi abonti so ohwim school junction ho anase numbers na ditwa frame number is 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 and a 35 the WhatsApp number I will check for no friend far away so 0549 10 15 80 0549 10 15 80 bacha utie me wodo yare chinchina unfa majabra mo unfa ko bia yare bia how to say you yare osa me tumi safro fabra usisi na ya fabra wo hepatitis B fabra wo diabetes fabra chese yare be wo pa wo me say me no to nchia bra me dia do ma na boso me ensanyin sen na ma me say de usika be ma na mo wo ba tie ne be ma no onko hwese ne nkwamwa no ho oni low sperm count ansa na oba na waba so low sperm count so afa ne bra me ma na dua ebi me say obedi wo ho odi adadua na 40 days ono oba ni chia ebedi adadua na onko he obeba na tenkon se ko ba emopino me pa cha utie me udo brada anase brego fan club me be na ma na so omo ba ampe brego fan club wo se yempe talia fan club yempe nam se mo pade wo se osukudru and then my be afraid this year your friend Jackie wo Switzerland me hunu kam fancha me mfiri ho wo me phone so this year me ne kasa na mtidua ase me say wo se Abraham last Sunday ha me bod masa na yire bod samam sa no okwe no se ne dog na me kwe na wo se dog na okwe na wo de asie wo se ko se ale obesa wo so ne tan enti me pa chaw obema wompa muda wompa na je se obema munya den na nsem nya ga bi me se me woso no na me woso no no watwenu empathy gugura na abu me se adua me bubu mpa o se me nam tibiti ntoma me nam se bubu mpa award ndem agiagiagia ma enno kwa me bubu mpa o de me dem nam bu no ma fa kwa bubu mpa Abraham obu mpa eti wa o pesa beji me medo bi na de bubu mpa ye fred drone o sukudru onuma na be mama ye din de ba sa timi de pim na dia pim do na de na sa onya aduane nso a obetimi edi do nya kwame anyima no ngosi bone ko basa na ba na twe Jabra mama number do bio number ni e me sorry na me nko 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and my WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 anakro mina na biawu empasa so achiase ye friend ma minya ko a memre de we anim ya ye na ye empasa so achiase ntimi se empasa so achiase fo nyina se akwase agiman se mommra na mombeja no meda obia se na se na se nyame ankua ye be se ye friend eja Abraham modekasa ye da se buru adofo eja Abraham ena watene nka no sa abra wa sorry obefre onene be bonkomo de wonti ase no papa no be kirem
amwenya wo honte ase nene Osipes Enterprise nso yakache yeton perfumes apapa ene slippers ema ne mema de o perfumes e wodi na ne boda fom a eye ne ya ye wo polo ye wo Mitlot ye wo Club Denute ye wo Asat ene other perfume brands a eye kama ebo ne so da fom ena slippers ne ma ne mema de ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci Hermes ye wo Versace ene other brands ye tuton enti braya so ye one yen emedin kita ho na ye mawo ye nioma ebi beto ne nkronko na fakodi wonsu dwuma kenya tia Dubai inside edwane inside ne wo ye be police station no ye number ne ye 0249 238370 and 050 252 0634 and akwadoro Royal Enterprise Reko heba Mr. Duro mu a wode aba no kurase ne aduro no onipa da sani se wunya bi na se wotobo bo a ebeboa se sisi yade bi da so ebeyi afri ho o mensi se twa ebeba koko pressure infections entimu atwetwe ene o mrewe wo mpam ni nyina ebeyi afri wa ma ho atɔ enu okwa promise ba Paul Sakeba, Apidank, Emrum, Misty Mrum, Ubenyabi, Sak Pharmacy or Patase Blockhouse, Otec FM, Hashe Jakwa Ubenyabi, Time FM or Boase Techima Freeman, Free FM or Ejoso, Aponchieti Chobe Nimu, Ubitumbi, Freye. Yen ye dio kurasi ni yadrona ba ye number ye 0244 470067 and abapa mo the biggest online shop in Ghana utiemi akwenya nuni se adie biare hia wo nipa da seni na wo pato no aha na abenya biato ko Play Store ana App Store ko download app no na download wi awuram adie biara ye ton no ubenya bi na wato ye nioma ne bo da fom na ye papa nso wati ase na baabi a wo bia utua ka ye de wade ye bebrɛw ye wa ba portable washing machine a ye 399 we di ho dance ye bon kai ye se ye nioma ye so wo phones laptop fan TV air condition kitchen nioma entade a ye hye nioma ye di nua na ya ubenya bi wo ya ha ye number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and there Asasu Herbal Center for omona di kubi herbal powder no aba na sa kubi herbal powder make ho asemi onuada sani se wunya bi di fra kube nsuo de ana kokompo na wonom a nokre me se wo se boa eye memaduro enti bema wutie mi a waye mrempam waduro ani kubi herbal powder oba Otec FM ahwehwe Asem Beba Dabi before office ya ubenya bi ato Posa Herbal Misty Herbal ne Blazer rekwa umrum Fodro Herbal Asante bekwai ofata drugstore we bu akwa Kofodua station ene ofata ba konso won fensi adankwa a me be Roma asore no okọ Smart Herbal wo boase a ubenya kubi herbal powder ni biato be me ma o mensam hu hia wo na ye kubi herbal powder na eboa number we sofo asamwa on na de aduro yaba ne number ne ye 0244 16 6602 and 0243 50 5775 and onyame wo ho heba for omo na de basa heba ointment aba oya oba tane ya mesi waduro nie wunya bia o de srasra kwada na eboa no asabra sramentos pampers rashes ni ahohye ensi akwada ne so wo panyini kakaja oseye ese nipadua honam kankan na ntemu apropro nipadua mu ya yemfa ntwetwe basa heba ointment no aduro na enam na yepa ene ya wabasa heba capsules uyefunu yade ya ka ne ho anafie gya adum waduro nie wonsabuo mu nye be ma wuduru sini animu a na wada ne ba enye wati ase infections bi teteo koko bi ha wetumi pai na ho kyerɛw mesrɛw kɔtɔ basa heba capsules na nonom na duro ne ye ebeboa wo ba bi eto no bi akwa abenya bi frɛ yɛn wɔ 0244 26 7725 0244 26 77 25 okay obo fa 4 akra mate akra sa asem we e wo se adifo e wo Ghana nyina sorry na omukutia abednago vise wogu omonim ase straight obia wo ye what friend who adifo obia ansori if you say so wo hwe se wo anya obia munu se wono ankasa ne nana de ye me yane se wo se me pe wo nsam sika
nje se dia abere wo de kotokoko anu mumbo no oje afiri ne nsam oh se enipa no bi yese na se diifo aka no motena se mon sori a sa abere yenim se diifo nyina anya o esan we ndi because abekro we esa babiasa to se diifo nyina sori ma me kan akoma to ye wate bibi anya wo betena se wate na usika no so wonsa beka evie senka wo ye obi a nyame nhira wanka sa asem yukra anka sha ase kwa bi anka enka wowu da because eminante empoti asem sei esi omu trase o mo nsori bi o asem bi timi si obi na osi ni trase a won sori na sa abro da so te ase a na che se nyankopon ensa ewo ne so na yen hye ne nso se obi a obeka kire o se wo fre gold aba efie beye ba beyi bia wo boa ayaza nanka enko oboa sin ke kotu gold ayeda yi kenya no anse wotena fa akona wo fre gold ni sa na eba ente sa ayatro ene wo mo ye yese hwe wo sha ase no se wonye wo mo hwe afa wiase a fa se ebra wotimi ka se wo mo kwaje bosia na nsi ho mpema nim kra obetua aden na sika na aba no aden ti na sika na aba no o sesa ne nie na wa brantie kama wo ba ye no se de o si gigensem no so no na da do nim se ye nkwada mi di wo kam ye tia ekono na ye twa so na abedna go nyame bo a wo se benada wo disika na ba ye twen enye se ya kenti ye twa so anya sa wonko ade baabia ye de abedwo be fa obaji ni sika bia no ye de ne be fa ma na ji ni sika nti won peka sa abra na ye woni ama bebre a asase yi ni ho adi a se wan fa ma efiri benada ne ko ma ye be hye no so onimu a wo musa wo mo ho nsem ba ha no patuo won ka wie sesi a ayo eye hwe sabat ne go ya ho eye mese patuo won ka wie sesi a obo mimlo ba ko na ohini bi dwane ye wo ohini bi wanyane afiri ni kuro mimlo ba ko obo me yana me kan me se de se ebenada obi tia ontu no fo edi bi obobo kan ho nyina ya heda ne ya modi bi a enipa bi wodi a o mudi wo asem yi mu na wodi o se ebenada o de beba ye be ma no akosa akwanya no enti benada ye hwe nanim onfamra wanfa ma ensem a woka ye ni nyina no ye ba behwe egu ha na ye wi ne enwie gisi wotu asante Ghana ma mu ampo enya asante ha wotu Ghana ma mu ha de a ene ye nim ba bi a wo sha na wokọ na emom se wotenka wie ho pa de a ene ye be ndi akora we me de me nware ne kora ye hwe nanim onfa berewa emfie wa ha ene ennan no sika emre no na sa bro ye kora ye kire na de no ye na dwa ye kora asa because abre akora ye me da se ebro me se patuo wo nkawe abednego ye ne wo kasai he dama ye wura wase o ye wura wase eno de mahu se wa send message di amaja taba aka kire ne se ebenada ode ma minisika ebebe no ayo etiefo me mamu akwanya me bie phone lines na tum se sa abednego aka se benada ye ma ne sa akwanya no ebenada no wa ma story we ye beto aso se wa ma amfa abre wani sika amre no a story we ye beto aso na numbers a me bie na me de ama mo nso ma dwenkyira ba na motu ne fo ama me eye 050 522 4944 ena 050 522 5578 aja kwa me facha me wate me pam cho atiefo muntu odifo abednego ya wo won carrier muntu de forma me ofrafo a wudi kan udi de say na aka se free hen o ye se say ta ko ma ko na ka kwa tu odifo abednego for pucha me ma ko fa ni se o ma tanye mana che ye ma fa bro mu ye bi o man so ejime e wo se tanye mana o mu ye no o mu chai e sa ebe kakra no wo kwa breche je kwa na ye tame sika ya de ba uzo because hu se furugura ana mu ogu aye ejime me bro a wanye mfie wo hani 9 o che me o so na che kakra bi wo zi no adai eje bekre on fa sika ma no ye ka abadre gu be boa o te kuli ya ba ho abaji sika na ma me no ya me kam ho on ka on so ho frafo a wo to so mienu to abednego for ye fra se wo ka se free hen Krobea na ya asante ana pi abi na na maminti o Krobea sa odifo abednego no onye odifo
no man wire program. When you pop the room, you can say, we want to make the money with the for having it. Now, I will have now we have a branch here, we can look at the job and many of 74. Now we are getting to Krobea, make sure our farmer will come and just to swap a ship. Matthew Bro. I will say, now maybe what you mean, the yard of that approach. Okay. And I just will tell you, I will just you, Papa. Yet that one no more say. Yet ya omonso. Ofrefo awujina ha sebe online akate kusewate kusefachame. Memo awujina so che fachame. Mame mfa we wa ha. Me pa cho ya fra say na akase free hen. Ye ken Osman Ali, me kase free da ban. Tu sofo abednego difu itu ne foma me. Sira wo kachira ni se na mama na so bi bi o ya. Se na meni ni kureni, ne ko bi ka sa san ni chiro. And it's not to who said your camel. If you say, you can make us answer, Obishan and come say, never be shared with me. Now then you seek up a your bosom, a your boba. And Yadinaki 7 good years, Nana Krobea, my share the end. Dan share the end. I said, Drew, you could come in and say the end, Nana Krobea. And I'm sure Aberwa come on anymore. Let Yanni nothing affair with you. Come and look at another party. Nothing on another now. No, so you're many a depa, and I'm saying another and a woman and see. I'm not seeing you, no Barnaba. I'm sure Barnaba, yeah. And you may head the other thing. I'm probably nearly Krobea. Mesa. I am a human, let you room. Not another liberty. Miss you. The Kenyan couple boss of the boss, anyway, you money in some fear. Now the miss will liberty. And I'm a course on the party, now I'm a year. Oh, you follow the core, not the miss you. And I'm a Tamadian. You so much, yeah. Obviously good. Once you begin to enter the letter, and Piano correct. A bosom and a soften who you want to make can correct. Mate. Coboshana Mamra, Comedy, Mamma Shabos Mamra, and Intra. Medas say, hello, we did the Senaka say free hay. Your frau say, what can say free hay? A fellow temper make a sister coding. To suffer a bed nego for. Odi for Abednego. When you before, as I'm oil, and it's a Yazan and I'll be up and you what you say. Mamma can only see a walk and many people a good and see a walk. And 1 year, every time Mamma so I send you a vacancy and open your suits and I send you a vacancy and open your suits and so in to open the camera. You're not winning. Okay. Men's Medas say, hello, we did the Senaka say free hay. It's only Cheba from Cassette and Yaquantaba. Cheba for that this year to Odifu Abednego for. Krobea na kupoisia mo ni papa Odiabo Asante mani Ghana man. Na ye papa ma sofo fo no. Sa za we nti wa sofo, nya sofo. Wa ka ma me a wadi ntie mako ha ne akire. Ogunu. Enti asem bia na nan di na no beka bia no. Ize nyankopo timi nti no. Wa fanisi ka me no a do beka bia no. Ya me dream osofo no. So wa madam a wo no wo hwe nyankopo nhyira. Onhyira won so. Hello, we did the say na ka say free he. Na Krobea Yaw Asante. Yes, sir. Ojugu ni. Hey, Ojugu, you come? Na Krobea. I mean, but Asem tu so for no, where me so fa chemi. Ma mu sha ai da no. Ma me ne ba no say. E fi no motimu na so furu go cho, mo kwa na titie wa na. To asome busa na ma o. Na so furu so no. Odi na yi no, me picture no to yi no so no. Obi ka jam so na ni obi ase oni ogu no ba bia side ho no. O de side o so e ka je hu ba bi side a. Ba do pe bia yo. Matias e. Nti so fu Abednego obi Abednego no ho anye sa o.
to sana wonya dia enye kura mo ye nya gwen Papa kana madia ho na betu samia pa binyami jawa Matthew Bru Ojogo odi de say na kasa free hen so bia ye di ke buate di ke buate be kasa tu da kwa ya sanso ke mami ntie we but ma me ke za odi we de wadawroma de we a ye mami a obetlan ho ye na napo le ni esia bi wa man nanti ni na kwa no e ya de bi ha ke e be stre en to bo ja ke mu ni sika ne de for modern na ye say na ma say ya no say me ko no say be wura so dem say be ra so ri because who na wo be check say de say ye na wo ye we me be da be ko wura so dem say ni ko tell di fo bi ani e sa na de onya ye ma mi mpo na be me dai en tie be stre odi we ni wada roma e branda de ma ye ma mi ya na ye san kan sika me da se hello your friend say na kasa free hen Papa Krobea. Yes, sir. Hello. Mpacho hwan ni o? Na mi mpacho eja. Yo, eja to odifo ifo. Eja odifo be adifo. Mu we wo ye. Anya kwa. Anya bai. Ne anya no. Ifo, yo. Matthew Bru. Hello, would you say na kasa free hen? Krobea mpacho na biodu ni o, akmala tomatoes. Nana biodu mami ntie watu odifo ifo. Odifo na so wanya mfie sai. Na otimi ya sa ade no. Onya aduanan kora amoroso. Onya ewurade nyankopon. We mi free South Africa, mi free Libya ba ya nkere. Ehwa akie kuno. Eti mun kan yi pa ada fati kata susukura anti e chane nan no pa no abon eti wo hwe no yi wo ankawe kuma na se ankawe panyini ankawe kuma na ankawe panyi krache ankawe kuma okay wo bati enka ho Matthew Bru last caller udin de say na kasa free hen Santi kotokono. Yes sir. Why mapema? Asem Beba. Why ni o? Krobea unya Solomoni. Achase wansamle. Solo to odifo abednego fo. Se wachuma beje no. Se odifo yesi se wanya didi ama wase nya mono krono. Odifo mami mo ene mami. Mami ono ni kam adofitra entoko nyina na mami ti ase. Nena na nkaus o mama ni sika no emle no amane mama me ni mfa ni so ensu bi so because so unya hwe aduonu nkrampo wo dunlo ndo po mama ni sika no na mama ni kacha sempan no le so ende mani yen mi mano ko bia me da se menso me da se eburu adofo momfa ncha me da mo asepa me mfa frefo bia bio mafutu a matu odifo abednego ya wowo enkawe kumai sebe ose benada ode maami esika ebebre no adofo ene ensema apatuo di aba no minka mu bia se benada odifo abednego ede maami sika brena ne huso asedanke ruade nyankopon na emom se amadia sebe ensem no de mo betibi enti odifo yate abofo aka wakoma ene ya wo ochinifie memene kwasie adwo ebna ode maami abrewa wa no for sika ebre no sama ye besa atwa story ne so na saa da no ene ibeyi nuoma pie maami ose benada ode sika bebrewo enti benada ye ne woni no nyina behia na waje usika so wode ba ye huso ye nokwafo na wamfa amade a ye besa ato aso aye part 2 why mo kwa to ye mo ai ye nso ye da ase na wie na bi heba afo nyankopon hyira mo adofo omo na de na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules aba edro we ye di nsuo no
ememmene topa ye no na woye ne saa na namu yade bi ne wo so atena wo so ache wa prea na hotomma na na bi aduro beyi saa namu yade na firi ho nipadua mu yawo ene ensabuo mu hawo fansuo no memmene topa ye no wawie ba bi etu no bi akwa abenya bi ye number ye 0549 999253 Ewurade fie Herbal Center ewo Kronom Bosie Red Park Dr. Amankwa ne da no papa yi oye tiremu adwuma pa so oye obi a wanya hawo timu a fabra na papa ne mo wanya nam yade bi atete wa ode naduro beka ho o se ba bi atokro da woni padua no bia no eduro bewura enti so waye mra nso mpam o pa wo unsabuo mu nye untirimu twetwe ekire yade mogya boroso ne ta fodo hawo o se tete wa one papa no nkasa eye 0241 093915 ena 0549 206633 na 3P garlic mixture nso yaduro Piwak Natural Health for na diaba eduro yei se wunya bina sa wono no mo eboa memogya di afurusa na yi ewo nipaduam pressure o cholesterol immune system nyina yi ana wapone waposo to de bikura wo honhona eduro ni nie 3P garlic mixture eduro ne ye freyen wo 0248 92 8824 and 0201 000021 and now ye famame fawe mame yan kan kire Awurade Nyankopon se Awurade yesre wada eto de bia ya na abrabo no emu aye de pa de amaye na ne di nyina chi no why se oboa yen Emma enioma bebre enso etumi ekọ ede mayen dia eni Awurade eya kire yen ase edamase jataba